Edusa Herbal Capsules. Mesrɛ wo tena ase na me nsɛve. Adusa Herbal Mixture ne Adusa Herbal Capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yie. Ah! Na Adusa yi a wɔasesa no mebira bɔɔ bo yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. Hey! W'adanseɛ nie ayɛ adwuma. It's a living testimony. Kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo kaki yɛ yada. Adusa duro yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnya mfeɛ dumienu. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye atom sɛ ɛyɛ. Kumawood TV, amansan ei, yɛn a yɛdie mu o. Eddie! Oi! Honey, ɛnɛ ba surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa na ɛnɛ mekɔdi brɛ o. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛ. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Wonim, ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Adusa herbal mixture. Ɛne Adusa herbal capsules. Mesrɛ wo tena ase na me nsɛve. Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yie. Ah! Na ɛdu sɛ yɛ wɔsesɛ no mebira bɔɔ bu yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. Hey! W'adanseɛ nie ayɛ adwuma. It's a living testimony. Kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo kaki yɛ yada. Ɛdu sɛ berɛ yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnya mfeɛ dumienu. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Yɛnkyia adehyemama nyinaa na yɛma mo akwaaba mfa mo mmra kowa dwumadie so. Wadaroma, ɛfiri saa berɛ yi ara ɛkɔsi sɛ nnɔnwɔtwe mpɛn mu bɛbɔ ne apagya yɛn mu soɔ no, ɛɛ yɛde nsɛm a ɛgye ntraha ɛwɔ social media ɛna ɛde ba abɛsom ɔsompa. Wadaroma, sɛdeɛ dada mo nim no, aboafo bi adaroma ɛna wɔn asɔ yɛn asene ɛma yɛde dwumadie ɛrebrɛ wo. Aseda piesie nkɔmɔ a ɛyɛ Adusa Herbal Center foɔ a dada no wɔn kura yɛn asene. Wɔn de nnuro akukuda mmienu aba mmɔntene. Wɔn de Adusa Herbal Capsules, Adusa Mixture aba kurom. Wonya bi na sɛ wononom a ɛbɛboa pa especially with the Adusa Herbal Capsules no. Ɛno na ɛbɛma woyɛ ɔbaa a wayɛ ɔbaa mu. Woyɛ barima nso a wobɛyɛ barima mu. Barima a sɛbi ɛyɛ a na nsuo fitaa ɛfiri wo barima mu a ɛreba. Wodwo nso a ne mu apaapae ne adeade. Wotumi hu sɛ nsa nketenkete agye prekesee wɔ wo barima ho a, na wada Roma daseburo, gyebre, na memene ɛyɛ Adusa Herbal Capsules. Woyɛ ɔbaa na wo nso so no ahemfie hɔnom nsesaeɛ aba hɔ a, wo nso memene bi. Nnoɔma bɛyɛ beautiful de ama wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo dɔfo bɛtumi atena wo nkyɛn daadaa. Wɔnom na asɛyɛsene ama yɛde dwumadie rebrɛ wo. Wɔn akyɛ kwan wɔ Suame eh, Makro Golf Filling station n'akyi pɛɛ na wobɛhu Adusa Herbal Center. Wɔso yareɛ bi a ɛtete ho. Woba nso a, ɔde nutahini, nubina, ɔbɔ adeɛ nubina papapaa ɛna ɔde bɛsa yareɛ no ɛde ama wo. Yɛfa aseda ma CJ Fashions Kumasi Ameko mu ɔno ɛna ɔklode me ɛnɛ ɛyɛ Manak Beauty Parlor ɛna ɛyɛ me ti ɛde maa me. My accessories for my face and my lips ne nyinaa no ɛfiri Lydia Cosmetics a wɔn nso wɔ Kumasi City Mall ɛna wɔn ɛmaa me nneɛma maa me de esisi m'anim. Ma mɛma me ɔfa ɛne ogyam akwaba na afei no yɛmfa dwumadie no nhyehyɛ so. Ɔfa akwaba bɔkɔ deɛ ɛde awurade ase. Saa pɛpɛɛpɛ yaba deɛ na yaba. Bra nie. Bra na ho te sɛn? Ɛna mo yɛ o. Ɛna ato no kɔ hospital. Nti biribiara yɛ. Asɛ deɛ deɛ mu teɛ no. Ɛmu bɛti. Nti sɛ mɛyifoɔ no na wogye ti ayɛ Yesu ti ase. Ayɛ ayɔ. Yesu ti ase biribiara bɛyɛ fine. Emu bɛte. Wo mu deɛ ɔsɛ emu ti. Ɛsɛ mu ti. Emu ante ɛbɛ ha. Ɛwɔ me mpaneɛ ma me to nyinaa yɛ me ya. Ɛbɛkɔ. Papa no mɛda n'ase. Ɛɛ ɔna ayɛ bɛrima deɛ. Dɔkta no kaa me kakra ɛsɛ fɛn sɛ. Mmerɛ fi ne din. Mɛsa akɔhwɛ ne din no wɔ hɔ mɛkɔ akɔhwɛ aba. Wɔyɛ adeɛ o. Ɛna mo hwɛm de. Ɛnyɛ ɛnyɛ ɛyifoɔ ɛɛ ɛfɛn sɛ. Madam Madam Katrine. Saa ma Ah, madam. ɔde m to mi. Dr. Nas. Dr. Nas. Wɔn sɛ massage me, massage me, massage me, wɔn massage oh. Free. Ah, Nyame Nyankopɔn nhyira nhyira wo. no. Nyankopɔn nhyira no. Dr. Nas ɛne Madam Katrinfoɔ nyinaa no, Nyame ɛnyɛ mo kɛseɛ sɛ moahwɛ yɛde hyi ɛde ama sɛ mahu sɛ ne mmerɛ no ɛmu ɛte ba, ɛmu bɛte na ayɛ fɛ sɛde bɛyɛ wobɛtumi afa yɛ ɛnɛ ne fa yɛ biara ba ɔda ama yɛ na wafa yɛ amanfoɔ sɛ yɛafa Ɛnɛ yɛ mɛtɔ mbo kakra. Ɛnɛ wobɛtɔ bo. Dɔkta se anaase mɛma mɛka saa ne nkɔfo kakra na emu ntimi nte. Ah, nti no meti exam. Ɛkɔ fam a na ɛbɛte wo ho. Ɛkɔ fam a. O, ɛne ɛyɛ ama ne nkɔfoɔ no mu nte. Ɛbɛduru next week no na kyerɛ sɛ mu ate na waka gya gu. Na ayɛ krɛɛ. Na ayɛ dɛn? Krɛɛ. Ɛnɔ wayɛ adeɛ, wayɛ adeɛ, wayɛ adeɛ. Yɛde Awurade ase, yɛde Awurade ase. Abusuafo, wobɛtumi ahwɛ live ɛwɔ Facebook, Kumawu TV. You click on the live and then you watch us. San so ɛna YouTube nso no, wobɛtumi ahwɛ wɔ hɔ. Wɔn nso so wo click on the live na ɛno nso wahwɛ. Your opinions, your views, what have you, are so much welcome via our WhatsApp line a ɛda screen no so. Wɔde ba, yɛbɛkenkan ɛde ama mo. Maame nkɔfa me first story making headline on today's Kowa Show, na ɛyɛ Funny Face abusua. Wɔn nso aka bi ɛde akyerɛ Kwaku Manu. Wɔn si Kwaku Manu yi, Funny Face videos biara a wɔde akɔto YouTube no, nka ɛbɛyɛ a yiyi firi hɔ kaakom egye no Kwaku anum sɛ ɛhwɛ video no na yɛn mbra sisi a. Mmara nsɛm ntumi a meka sɛ bɛm sɛ na wɔtwetwe mu yi sɛ abusuafoɔ yɛpɛ sɛ yɛne ɔmo di nkɔmmɔ koraa na ɔm sɛ daabi, asɛm no baabi a ɛnam yi, in fact, ewie koraa yi, memfa no sɛ obi a ogyina ɔpanin ogyina sɛ ne mmerɛ anim ni koraa no koraa wɔ ha bato ɔmpɛ sɛ ɔbɛkasa ne neɛ ka, because baabi a asɛm no wɔ sisi a no ɛho yamte nti ɛkora menya ne sɛ abusua koraa no ɛma wonya nteɛ sɛ adeɛ na wɔn mpɛ sɛ mfoni ne saa nneɛma no koraa bɛba abɔnten. Abusua deɛ, abusua bi anka biribi asa nkyɛn me kɔpem sɛ ɛba abɔnten wie na mehu sɛ ne sista panyin baako frɛ me, na ɔfrɛ me no, ne kwasɛm mennim sɛdeɛ ɔsi bi wɔn na gyina so no anampakyɛw. Ɔmo wɔ studio ha sei. Ɔmo wɔ studio hɔ. Ya. Ɔmo wɔ studio hɔ. Ya, Kwaku. Ɛna ɔmo ka sɛ, ɔmo ka kyerɛ me sɛ ma mempɛ sɛ video no bɛba abɔnten, meboa. Nneɛma sei na ɔmo mpɛ sɛ ba bɛtɔ abɔnten ya. Ɔmo na ɛka sisi a, meboa. Abusua ya. Mepakyɛw yo, yɛtie nie, bɛapɛn yɛba hɔ ma adeɛ kye before ɛba ma yɛ even wɔn yɛyɛ video, mefa sɛ yɛne ne nua no yɛ video nyinaa no, sɛbisɛbi, ɛnyɛ sɛ yɛ illegal sɛ obi te sɛ baabi na wɔretwa yɛ anka Funny Face, ɛnyɛ obi foforɔ na ebɛfiri abɔnten abɛtwi so ama Funny Face, but deɛ aba ɛne deɛ asi nti, mepakyɛw, ate aseɛ, nipa no nso na wɔyɛ video no papa, sɛ wohwɛ video no a, ebi a wɔn kasa aba out na wobɛhu sɛ deɛ nipa no sisi a na wɔkasa no anim deɛ ɔyɛ n'adwene mu da hɔ clear a wɔnyɛ akɔla a yɛtwi so de ma no. But the one thing, meka asɛm bi kyerɛ ne sisa no sɛ ɔmo na ɛka saa deɛ a, meka asɛm bi bla panyin, meka asɛm bi sɛ na me ne ne sisa panyin kasa, ne nua baako no ogyina akyire a wɔdidi m'asɛm, wɔn na asoma mo, wɔn na ayɛ sɛ, na meka sɛ, sisa, ka kyerɛ onua no ɔyɛ saa ne ti na actors ɛne ɛɛ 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 yɛn ni ayɛ ho adwumayɛfoɔ no sɛ obi kɔ tibia bi mu a, obi mpɛ sɛ ɔde ne ho bɛhyɛ mu, because wɔn ahwɛ a wɔbɛyɛ biribiara bɛwie no, deɛ woyɛ nyinaa, sɛbisɛbi, ɛyɛ nkwasi asɛm papa gyemi kura atoma se ɛti sɛ ɔka sɛ abusuani bi sɛ ɔne me kasa yɛ a, me ne ne sista panyin no busa no sɛ me ne ne di nkɔmɔ, ɔno kora na ebegya ayɛ kwan ma yɛbɛgyina kaa ho, sɛbisɛbi o, kakra nsɛm kakra a ɛwɔ hɔ ɛne nkɔmɔ yɛdi no, me ne ne sista no mmienu ntɛm asɛm ama yɛdi nkɔmɔ ma efi asɛm bi a ɛyɛ yi bia ne yɛ kumaa no kora ntɛm yɛdi nkɔmɔ kama. Nti busa no sɛ tam bɛn na ɔka kyerɛ me sɛ maa mi nfa biribi mma na ebi a Kwaku no yɛ ahomasoɔ, meyɛ nhwehwɛ ne mu, nti ebi a mehyɛ da sɛ mede bɛba. Dabi, obi anka hwee ankyerɛ me kɔpem sɛ pictures ne video ba abɔnten akyire no akyire, ɛna ɔbɛfrɛ me akyire kɔ ɔfrɛ me kɔ ɔka kyerɛ sɛ ebi a o commander o, sɛ wɔn a wɔakora no biribi ayɛ dɛn ayɛ kama. Mepa sɛ wate ase. Kwaku, meyɛ sure sɛ ɛnyɛ adeɛ abusua no ne ɔtwe ma nso sɛ ebi aba abɛtɔ adwa, but wohu sɛ nsɛm bi hɔ nom a ɛsɛ nnipa tumi kyerɛkyerɛ mu, nti ɛyɛ nkyerɛkyerɛmu ɛkwan so, ɛne the fact sɛ ebinom nso adwene akɔ akɔ mu so nneɛma bi sei na ɛyɛ anaa yɛn nsɛmtwerɛfoɔ anaa yɛn a yɛ blog no a woka ho yi, biribi sei na ayɛ ana. neɛ yɛyɛ no ayɛ sɛ okay eh, ne papa mu abato bɛhu no na ɛyɛ likes anaa YouTube views a ɛbɛnya nti ne yɛde yɛ saa adeɛ no ba nyɛ sɛ ebi a ayɛ te sɛ oyɛ aboa nipa no but eh, yɛn yɛ hwɛ yɛ side nti ɛno nti na ma akɔba nsaba nyɛ adeɛ a abusua sɛ ebi ɔmo ne ɔtwe ɛwɔ saa adeɛ mu but n sɛ asɛm ne nkyerɛkyerɛ mu nti na ama saa nkɔmɔ wɔ nyinaa ba no. Mate mate aseɛ bra panyin mate aseɛ paa but obi na ɛka ne nyinaa yɛ kan ne nyinaa ne yie mu ara na yɛ nyinaa yɛ yɛhwehwɛ ɛnyɛ ne bɔne so papa wate aseɛ ɛdu baabi a me na dabi a meka m'asɛm sɛ asɛm bi ba a yɛmfa yɛn nan nhyɛ nipa no a asɛm no ato no ne mpaboa mu so wahu sɛbio deɛ yɛyɛ nyinaa no yɛgyae ah yɛgyae ɛna yɛde yɛde di akyire still koraa no yɛnya nyɛ akyire di a me ne wo kasa sisi akora no yɛgu Abusuafoɔ, Kwaku Manu na yɛte ne nka no. Ɔfa, abusuafoɔ no ka kyerɛ ni. Hmm. Yɛsɛ abusua paadeɛ. Hmm. Ɛyɛ na abusua paadeɛ na ɔmo kyiri ka. Hmm. Nti lumba nwom bi ɛmi dɛ paa. Ɔse ɛnɛ yi a mi kɔ fia abusua gye ma wo a wo atu yi tene mi wu akyi. Na baabi abɛto sɛ, sɛ ɛba sɛ mekɔsra abusuafoɔ yi a, wɔn hu me a na obi abɛdwane o. Mm. Me akɔyi me so apa yɛ sɛ ɔsaman aba fie. Mayɛ ɔsaman, saman kyɛnkyɛn. Ɔsaman yɛ mu ani nka ma me na mu. Ɛda bere mmea da katea. Ɛdeɛ nti na meka nsɛm wei nyinaa. Ewiase awerɛho to the extent sɛ onipa wote hɔ na woyɛ adeɛ ɛbɛsɛe w'abrabɔ a, efie bɛtumi apene so. Mmom deɛ ɛde w'animuonyam hyɛ bɛba deɛ, efie se yɛ mpene so. The Funny Face abusuafoɔ ɛtumi san ɛberɛ a polisifoɔ bo Funny Face na yɛnhunu adeɛ a wayɛ a saa video no ba abɔnten na wɔn ah. ampere sɛ yɛnyi mfiri hɔ. The Funny Face ɛtena ase a n'ase otumi yi n'ase de ma no no sɛ sɛbi ɛno bɛda social media ɛno ɛbɛtumi atanehye ne image no ɛno ɛbɛma nipa ebu ne mu ne biem ɛno a sɛbi ɔyɛ children president a yɛnim sɛ nkora na etie ne paa na ebetumi asɛe nkora abrabɔ no sɛ abusua no amma abɔnten ammɛka sɛ yɛnyi saa video no mfiri hɔ na ɔkɔ ahokyerɛ mu kwaku manu ɔpɛ sɛ ɔtɛn ne ɛba back ɛba bɛyɛ sɛbe sɛdeɛ ɛsɛ fata sɛdeɛ yɛnim ne dada no ɔno mmom video deɛ ɛsɛ yɛnyi mfiri hɔ deɛ ɛne nipa nhwɛ abusua yɛfiri mu yie na ɛyɛ ana membrɛ mu because Mika 7 5 to 7 ɔse ɛnyɛ ɔyɔnko ni Mfa wo ho nto onipa so. Ɔbaa a ɔda akokom ne ho na wɛn w'ano no, onipa fiefoɔ yɛ n'atamfo. Ɛyɛ nokorɛ ampa. Paa. Because asɛm no ama me werɛ aho, m'adwene ho wɔ adwene mu a ɛrebɔ nyinaa na me ne m'adwene ko. Nteaseɛ nni hɔ. Sɛ me mewɔ ba, wabɛgye dini, ɔgye dini no adeɛ bi abɛto no ama ɔgu ne ho fi. Ɔtena social media anytime. Ɛduru mmerɛ bi funny face tumi de water hose hyɛ pipe ano na ɔtu gu ɔno ano ne yɛ sɛ video no. Aberɛ ɔhyɛ sɛbe pant nko ara, ɛnni nteaseɛ. Abusua tumi pene sɛ saa video no na abɔnten. Ɛduru mmerɛ bi ɔtumi ba na ɔyi wo maame ase ma wo saa ne yɛ video de abɛto abɔnten aberɛ a yɛnim sɛ aberanteɛ no nte saa. Yɛankɔtake saa wɔn a na wɔn video no that time. Yɛantake yɛ ba no sɛ ɔregu ne ho fi. Na mmom sɛbe adeɛ no mu ayɛ dene no a, Obi aredzen ahunu sɛ, sɛ ne yere ne ne mma kɔsra no a, saa adeɛ no bɛtumi ate akɔ, na ɔsan mu ɔman no ahunu sɛ, afei deɛ ate kɔ no, ɔno mmom abɛyɛ busuefoɔ de ma abusua no a, ɛnneɛ ne yɛnhwɛ abusua bi yie. Ɛdeɛ asɛm nie. Sɛbe afɔ ɛne yɛkɔ hata anaa awo na ne yiyie mu no no, ɛdeɛ na aba. Yɛbɛsrɛ. Sɛ ewiase no a yɛwɔ no, sɛbe tafrakyɛ, wotan ɔkwadu ayi ne mirika, na sɛbe wompɛ obi asɛm koraa no a, ɛma ho nna hɔ saa. Because adeɛ wei sɛ funny face kura hwɛ bi a, wobɛhu sɛ sɛn na abusua no pɛ sɛ ɔmo ne me die. Because tama nea ɛnyɛ ɛba social media no, mo accepte. Na afei a nea ɛyɛ ɛɛba, ɔno atumi tu n'ano tu, afei deɛ biribiara yɛ fine. Ghanafoɔ nya nkɔ so mmɔ mpaeɛ ma me. Na afei na nneɛma pa koraa ɛbɛba no, saa asɛm no mmom no na yɛse yɛnyi mfiri mu. Asɛm bɛɛ nie. Na ɛsɛ na obi ta yɛn akyiri anaa? na obi gyina hɔ sɛ nka ɛnkɔ saa na obi wɔ hɔ sɛ nka animguaseɛ no nyɛ dɛ ɛmmra anaa adwene ho a mente aseɛ asɛm a ɛkɔ so yi me me mede kɔ adwendwene mu a menhunu ne abusua no pɛ sɛ ɔmo kyerɛ na ebia na abusua no nka hwee ebia nsɛmtwerɛfoɔ no bi na ɛpɛ sɛ ɔmo fa ho na ɔmo yɛ saa interview ba me wɔfa ase ma mehwɛ adeɛ meka no saa konkɔn hɔ mm. sɛ ɛkɔba sɛ ɔmo nka ahwɛ a na agya nka yɛatena yɛ baabi ɔmo aka biribi nso deɛ ɛne ɛno ne yɛde afotuo no ato hɔ ama ɔmo na nsɛmtwerɛni no so bisa akɔhye bi Ghana adɛn ne yɛyɛ ani berɛ saa adeɛ bi wɔ hɔ ne yɛntumi anyɛ na yɛn nua tumi yɛ a yɛntumi mpresi me hmm. ebi a obi bɛka sɛ. Ɛɛ wo so wopɛ wo YouTube sika nti. Hwan na ɛyɛ adwuma nyɛ sika nti na ɔyɛ adwuma no? Na mmom deɛ da biara yɛtu nipa fo ne sɛ sika nti na woyɛ adwuma na mmom yɛn yɛbɛsan ahyɛ Awurade animuonyam. Ɛno ne yɛhwehwɛ. Yɛn mu bebree bɛtena social media didi mpanyimfoɔ atɛm. Sika nti o, wasan didi mpanyimfoɔ atɛm. Mpra he na yɛfrɛɛ saa nkorɔfoɔ no kɔhyee ɔmo? Da bɛn na presenter bi frɛɛ Afia Schwarzenegger sɛ adɛn na wodidi Kennedy Agyapong atɛm na wode kɔtoo YouTube? Woate sɛ yɛabusa bi da? Wote asɛm no ase? Da bɛn na presenter bi frɛɛ Akuapem Polo sɛ adɛn na woaworɔworɔ wo ho na ade kɔtoo YouTube? Wɔn sɛ yɛabusa bi da? Wobɛte ase aka sɛ oworɔworɔ ne ho deɛ nyɛ, but YouTube ɔde kɔtoo obiara ne ne nni asɛm. Nti sɛ Kwaku Manu yɛ ade pa na ade pa no akyire no ɛbɛbrɛ no biribi a ɔbɛdi a na ɛnyɛ anibere na ɛwɔ yɛn mu a, adɛn na ɛwɔ sɛ yɛma no ha yɛn? Na sɛ metafra kyɛw, ɛne nka Awurade Nyankopɔn nsɛm a esii awieeɛ berɛ no mu nyinaa, mmerɛ a atwa mu no nyinaa no, na yɛnni hɔ. Nti Awurade so ɔyɛ hwihwihwani mu anaa? Ɛna ɔtumi de twerɛ kronkron no bɛto ne YouTube. Sɛ Nyame ne YouTube ne Bible. Ɛyɛ dɛn na ɔde bɛto mu? Sɛ nnɛ yɛ so yɛmmɛhwɛ so na yɛnsua biribi. Nti sɛ ade pɛ ɛkɔ so, na Kwaku Manu de to baabi a daakye nkyirimma koraa bɔ mbɛhu sɛ, ah, ebere bi bae, Papa bi twaa asa bi sei, nti ɛnnɛ me nso me nua akɔ ahokyere mu a, me nso mentae akyire na menkɔ. Sɛnea Twerɛ Kronkron bɛka akyerɛ wo sɛ, Dawid faa Amasa a, ne bɔne foro duruu Awurade anim, nti Awurade ɔnuu ne ho ɔbɔ mpaeɛ, Awurade de kyɛɛ no. Ɛnnɛ me ne wo bɛhunu sɛ, sɛ yɛn nso yɛnam saa kwan no so na yɛsakyera yɛn adwene a Awurade de bɛkyɛ yɛn no, ɛno na yɛse ɛyɛ bɔne. Ɛdeɛn na ɛrekɔ so wɔ wiase? Yɛbɛsrɛ, yɛmma yɛn ani mmra yɛn ho so. Na sɛbe, twerɛ no se, Gyimi bata abɔfra akoma ho a yɛde ntenesoɔ aba awae. Yɛnwae gyimi bi a ɛbata yɛn abrabɔ ho, na nea ɛyɛ no yɛmpromotu ma no nkɔ. Na Ghana, yɛn yɛn nnipa a yɛtem ne yɛresɛe no. Because yɛsɛ yɛnkamfo adeɛ a ɛfɛ biom. Adeɛ a ɛyɛ papa no meka meyɛ ayɛ sɛ nnipa nka ho asɛm biom. Nnipa te bɔne a na wɔn kra ni agye. Sɛ yɛte Ghana yi, obi sɔ camera si ne so na ɔka nsɛm fi a, within 6 months wobɛhyia na kaa wɔ dɛm no yɛm bɛhyew. Obi sɔ camera si ne so na ɔworɔworɔ ne ho a, within 6 months wobɛhyia no kaa wɔ dɛm no ne yam bɛhyew. Ɛyɛ nipa na adɔ adeɛ no a ɔyɛ ne yɛtɔ de akyɛ no baa ne ɔka asɛmpa. Nti ka meyɛ sɛ ɔman no mu nipa nyinaa ɛpirim yɛn adwene akoma sɛ afei deɛ yɛn nyinaa so yɛnni nsɛm hunu no bi ne yɛnkɔ yɛn anim. Ɛde yɛ gyimi na ɔman no abɛtɔ mu. Woka nsɛm hunu a na wobɛnya sika. Woka wie na wode akɔto YouTube then people will be watching na woanya sika wɔ YouTube. Papa ne deɛ no wokora ho abufu. Awurade hu yɛn mmɔbɔ ɛ. Na ɔmfa yɛn nyinaa Ɛwɔ sɛ ohu yɛn mmɔbɔ sɛ ɛyɛ nokorɛ paa deɛ mehwɛ video yi me werɛ aho. Na ɔma yɛn adwene mmra yɛn ho so. Me werɛ aho paa abusua bi mu tena. Busuani bi a ɔwɔ mu a n'abrabɔ nnuru funny face ɛna ɛhwehwɛ saa adeɛ yi. Yes abusua bi a sɛ obi bɛnya ho a sometimes ɛyɛ na abusua bi mu nipa etimi. Sikanya mu no ebi a ɔmɛn funny face. Animonyam mu no ebi a ɔmɛn funny face. Ɛna sɛbe saa nipa no abɛgye saa animonyam wei no wɔ ɔbɔ dam ama ne mmɔe. Adɛn na wobɛgye ama no ɔkyerɛ sɛ ɔno nko ara na ɔsi ɛnoa nti na obi so de bɛsɔre. Because menyini sɛ saa kasa wei funny face maame bɛba abɛka da. Menyini sɛ ne papa bɛba abɛka na ɛsɛ sɛbe maame ne papa no so ka bi deɛ ɛne ɛda ɔmo aso sɛ ma wo ba aba wiase na aduru critical condition na obi aboa no mo nso so a you were not there maame no ebi asɛ bi o wonni saa ahoɔden no obi a ɔboa nso so a boa yi nti busuani koraa busuani koraa kan saa wokɔ kan saa asɛm wei koraa kyerɛ funny face deɛ ah let me hold my breath nyɛ saa mɛ. Nyame nyame na ehu wɔn mmɔbɔ. Bible ka ɔse nhyira ne deɛ ɔhunu mmɔborɔni mmɔbɔ. Nti sɛ obi yɛ mmɔbɔ na wohunu ne mmɔbɔ a, woyɛ nhyira. Nti sɛ ɔno no akɔyɛ n'adwuma sɛ ne nua no ayɛ mmɔbɔ, nnipa nyina kasa tia no, including sinifoɔ no koraa sɛ atwa ɔmo yɛ video ɛka kyerɛ sɛ ɔnsua nyansa. Na sɛbi obi deɛ ntumi anka saa ankyerɛ no, atumi akɔ ne nkyɛn ne no akɔdi nkɔmmɔ, ahunu kwan afa ne deɛ ɛhe na meyɛ a ho bɛtɔ woɔ, afa so boa na moyɛ abusua moto asɛm si yɛ nya da bi obi busa sɛ difa ne face ɔmfiri abusua mu ana me kora mabusa bi pɛ because ka bɛnya abusua amena kɔ n'ase hɔ na ɔne no akɔsusu nneɛma bi na biribi atɔ din yɛnhunu bi na sɛ obi a ɔno kɔfiri kwan mu a ɔmfiri abusua no mu ɛte akyire baabi ahu sɛ me nua no rebrɛ na wabɛwura abusua no anka momfa no aba sobɔdeɛ ma no ogya mo yɛnkɔ yɛnkɔ na ɔdi akyire anka waka bra ɔfa asɛm wei menim obi a asɛm too no abusua nso ɔyare abusua anhwehwɛ no Abusua ammɛhwɛ no, abusua anyɛ no hwee, ne ho tɔɔ no a, ɛna ohuu sɛ, ah, sɛ ɔbaa me ne no te, ɛna ɛyɛ me sɛ yie, ɛne afei koraa deɛ mate, sɛ me ne wo te, na ma waa wo na sɛ sɛ wobɛbɔ me dua aku me deɛ a, ɛne sɛ me waa wo a, ɛnyɛ yie. Afei deɛ, abusua no mu bi asɔre na wɔn ne ɔbaa no ayɛ baako against bɛrima no, na yɛtwe no aboɔ so. Ɔfa, Wotumi hyɛ ara na wodwen ho ara. Ɛwɔ sɛ ɔte aseɛ, ɔbaa na ɛwɔ sɛ ɔte aseɛ sɛ nipa no a ɔbɛtaa n'akyi no, ɔda so te awareɛ ase anaasɛ ne kunu gyaa no. Ne deɛ koraa te sɛn? Nea yɛ a ne yɛnhunu no. Mmaa no yɛnom bi da bi yɛka mmaa asɛm a na akɔyɛ something which is there. Na sɛ adeɛ bi yɛ na busuani ɔbɛba abɛka akyerɛ sɛ fa no kɔ aduro so. Ei, gyemi sei. Yɛ ne sei. Wobɛkɔ mu no na wakɔ aduro so ara ma wagyigya wɔ fie hɔ. Nti wofiri sɛ wɔboa ba hwɛ n'abrabɔ. Ɔfa, Nyame hu yɛn mmɔbɔ. Ogyam ka bi. Ɛɛ Diane, ɛɛ asɛm wei ama ɛɛ me werɛ aho nnɛ. Me koraa, wɔn sɛ mayɛ din. Mɛ mɛdi yaw. Ɛna ankasa me werɛ aho. Ama abusuafoɔ. Ɛna ankasa me bɛ adwuma ankasa me werɛ aho. Na sɛ funny face ɛɛ nneɛma a wɔkɔ mu no nyinaa no. Na ɛyɛ nipa dɛ. Mɛtumi aka sɛ abusuafoɔ no ɛka ho. Na funny face nfa n'ani nyɛ dɛ wɔnte ne ho fi n'abusua no ho. Ɔbɛyɛ dɛn n'abusua? Dabi abusua wɔntumi nte ne ho mfiri abusua no mu. Awurade ka kyerɛ Abraham ɔsi firi hɔ na ne wagya abusua. Firi hɔ mímí sɛ m'abusua m'abusua mi ne obi ani lɛ biara mi ne obi ani lɛ biara. Yɛnɔɔso. Baa me maame ba yɛ me nko ara. Wɔn mu kɔdu kurom hɔ nom a, obiara ne wɔn nua wɔn seresere. Mehu sɛ saa de no, me ne obiara ngiri. Menkɔ kurom hɔ. Obi fɛ me a memfa. Maborɔ kɔ obiara. To baabi. Te me baabi. Sɛ mewu a, me kankan bɛsie me. Simple. Wopa mewu a, ne baabi a wopa brɛ yɛ no ase. Wopɛ mma. Menhunu. Funny face. Wɔmfiri abusua no mu na wɔmfa no nkɔdɔ abusua foforɔ. Sɛ abusua bi wɔ hɔ na sɛ wowɔ mu na sɛ abusuafoɔ no nnim no nyansa a, anaasɛ wɔn nnwene a, na sɛ wokɔ nka na sɛ yɛtwe wo san a, wɔntwe ne ho. Wɔntwe ne ho. Awurade. Mmerɛ ahɔ. Kyɛ sɛ m'adwene si nneɛma bebree so wɔ abrabɔ mu na yɛ a yɛrehwɛ no. Moma ɛɛ mo amɛka hwee. Ɔfa mi so ɛ life story o de ɛpɔ amɛka story bi akyerɛ. Ɛnu nti yɛ bu no polisifoɔ bu no wɔdi polisifoɔ atam wɔtumi ba Ghana foɔ mpanyinfoɔ nyinaa na wɔyi mu nneɛma mo. Ɔfa ɛyɛ. Mo ama. Na me maame Kate Nnipa nyɛ o. ɛbɛtena hɔ sesei ɛnyɛ o. Na maame koraa adeɛ kye na sɛ ɔno koraa ɔmfa phone koraa mfrɛ me ɔnte me nka koraa wɔntumi. Kwadwo adi nwene nte me nka koraa ne ho Ne maame te ase. Ɔmaame te ase. Ne papa te ase. Ɛɛ abusua abusua. Ei. Mohwɛ yie. Wɔn mu duae. Nti me tie m'abusuafoɔ nti mohwɛ me TV so nti kura sɛ bia ɛnyɛ mo fɛ. Nti wode hyɛ bi wɔ fie na nti wagye din ɔyɛ adwuma nkurɔfoɔ bɔ ne din a nti ɛyɛ wɔ hyi sɛbi nti wopɛ sɛ nipa no kura owu yam kura nka baabi ɔte kura wɔ ni hɔ bi. Nti na me sɛ aburo ne mufoɔ no deɛ. Ah Wɔn Nti mo aborɔ yɛn a deɛ yɛhwɛ sɛn mo sɛ. yɛmfa bi nyɛ adesuadeɛ. Ɛwɔ sɛ yɛkɔ aborɔ no akyi. Yɛn nyinaa Nyame yɛtu hu kwan yɛn aborɔ no mmɔbɔ. akyi hɔ ne akɔtena. Efuadu say good morning to my sweet Diane and Bishop. Thank you. Watching you live from Brescia, Italy. Epson says offer good morning. Watching you live from Tema and good morning to you all. Thank you. Adojan from Nancy says a good morning, Ojam. The great good looking Diane watching you from UK. Thank you so much, my dear. Adojan from Maxwell says a good morning, Diane. I send my greetings to Ofalumba for me. In fact, this is Maxwell of our Commandant Methodist GHS. Greetings to Reverend, very Reverend Amwa Afre of Wesley Methodist Church, Akumadan. I tell Mr. and Mrs. That I think it goes on and on. That's a very lengthy of a message, so I'll leave it like that. Forgive me. Nancy came back to say, Ojam is very emotional. God bless you. Nice talk, offer. Say it again. They won't praise Kweku Menu, but disgrace him. Watching you live from USA. Mame fa me next story and fa my next story I'm the and say actor bi a yɛfrɛ no sɛ Shefo. Wɔde nsɛm bi abɛto dwa sɛ directors no bebree nyɛ creative ɛwɔ Ghana movie industry no mu. Yɛnkɔhwɛ na yɛmmra. Na adɛn na term biara directors de mo to awudifo? Ah, wohu sɛ ewiase no na meka sɛ sɛbi yɛ directors no sɛ mennim sɛ na yɛ appearance no sɛ sɛ o me nso first no na So first no wagyina wo ti magyina me ti ebi na wɔ so a na wobɔ kɔn mabɔ roll ne. ya na mennim yɛ directors no sɛ ɛha no na yɛde wo bɛto na yɛkɔtwa sini bi yɛ mmiɛnsa no wɔn de yɛto wicked role action a yɛbɔ no perfect. Nti mennim sɛ ɔno na yɛ directors no hwɛɛ so ama de biara no na wɔn de yɛ to hɔ a. Nti wobɛka no sɛ directors no yɛ one way? Me deɛ saa na me me tumi ne deɛ wɔn nyɛ one way koraa na me mehu ne sɛ sini mu deɛ yɛhu sɛ sɛ ayɛ sɛ player wotumi bɔ sesa de biara no ɔhɔ na yɛde woto wotumi bɔ ten a ɔhɔ na de biara yɛde woto nso nka mehu ne sɛ anka obi a woyɛ artist deɛ ɔkarata no ɔsɛ yɛsesa no ɛma wo ɔsɛ yɛsesa wo karata yɛ dɛ ɛma wo ma wohu sɛ aha no meyɛ adeɛ aha. Aha manyɛ adeɛ, aha meyɛ adeɛ, aha manyɛ sei, ne wahu. Nso yɛde yɛka sɛ obi a yɛde hwɛ maame sɛ wa yɛde ne to bɛ yi aa, maame sɛ wa deɛ ɔmu adeɛ o, ɔmu adeɛ o, ɛna na akyire na ɛka hɔ. Kyewa no, ɔho, de bia ne yɛde ne to bɛ yie. Kyewa deɛ n'ani yɛ den, ɔsɛ yɛde ne to ha, na ɔsɛ yɛde biara no yɛsesa ne character no. Yɛ directors na mimi ɛyɛ na mehu ne sɛ yɛ directors mpanyinfoɔ no mhm. sɛ wɔn ho sɛ nipa so mɛsɛ ha yɛde wato no woyere ho pɛ obiara twerɛ script a ɔpɛ sɛ ɔhɔ a na ɔde to na ɛyɛ ama no aka hɔ so ɔho eti mimi hu ne sɛ ɛɛm sɛ sɛbio adwuma no ɛkɔɔ fam kakra no a yɛn ara yɛtena ase hu sɛ daabi youtube abɛyɛ deɛ ɔsɛ yɛn ayɛ create create yɛ adeɛ a na nkurɔfoɔ nim sɛ biribi sei ɛwɔ yɛn mu a wɔn de yɛ toto baabi foforɔ ne adeɛ a nka ebetumi ayɛ so so baabi a wonam biara wei deɛ wɔn yɛ awudifoɔ aburokyerefoɔ me se deɛ me werɛ na nipa ne gya ne wie entrance wa mi pie na ne ba ne hu mia na waforɔ papa. Dada kili wɔ mi sɛ obi bɛku no ne werɛ aho yi o na ɔpapa ɔpapa no yɛ no na wɔn nyinaa wɔn a wɔn nyinaa obiara to n'ani wɔn ade koro a asi ɔho eti wɔn ɔ yes kyɛ sɛ ɛna ɔpapa no ka sɛ aburokyire osini na akora no hwɛ. o na de bia wokum nipa de bia wokum nipa nti wafa ne personal ɔn sɛbi yɛ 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 maame mu ne yɛ papa mu mpanyinfoɔ ne ade no bebree nim sɛ ɔhwɛ wo karata onim sɛ saa na osuban yɛ dɛ ɛteɛ sɛ sɛ nipa no ɔno nsan ɛna ohun sɛ ah sɛ nipa wei kora ɔbrɛ ne ho ase sɛ nipa se nso baabi a ɛde wato no a ɔbɛyere wo ho a ɔbɛyɛ no ama ehu sɛ woyɛ good no nti nkurɔfoɔ nim sɛ woyɛ ɔyɛ ɔ personal character. Abusua, abusua ogya me. Ɛɛ Amanfa starting fro so hyefo akasa. Wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ waka nyansasɛm. Ne adwen. Ɛɛ mene ne adwen fi sɛ asɛm a wɔka no na yɛ tie ha. Ɛɛ yɛ Ghana ɛɛ directors no. Adeɛ a wɔn yɛ no ɛyɛ deɛ hyefo ka no ɛyɛ nokorɛ. Fi sɛ sɛ wokɔ sɛte so. na sɛ yɛhwɛ w'anim ne ama ho wuro yɛhwɛ w'anim a ne ama ho wuro ne ne yɛhwɛ sɛdeɛ ne osi teɛ sɛdeɛ n'anim sɛdeɛ ne n'anim teɛ ɛne ne rasta wayɛ ɛne yɛde ɛyi anworɔ bɛs ɛmaa no yɛhwɛ wei kyɛɛ wɔ adeɛ yi ne n'ani yɛ den na yɛde kyɛɛ wɔ aso bɛyie maa no titam biara no nipa no wɔn wɔn ayi scenario no a ne position ne teɛ no na wahwɛ ne ho na ɔde ɛno ama no na wayi ɛno saa na bia ɔkɔ sɛ te so a sini bi ɛbɛbɛ bia no saa nipa no wuro no nko ara na wɔyie. sɛ bi otumi play no well. otumi play obetumi play ba ɛsɛ ko sisɛ mu so nyɛ play baako ayi ayi scenario baako na ɛsɛ ɔde mma nipa no sɛ sɛ ɔkyɛ wa yɛ bɛyie nti no tɛm bia bɛyie na ɛsɛ ɔyɛ. ɔyɛ ma ne yɛ fɛ. woyɛ ma ne yɛ fɛ ɛba saa soso a nipa no a wɔn hwɛ adeɛ no wɔn mu no a otumi de ntwatoso bi to no so ayifo na ɛkɔ no o ɛyɛ bonsam na ɛkɔ no o ne wakati nansa yi wote sɛ maame agrada bɛka sɛ mawia fon aburokyifo the whole Ghana obi agye di ogyam de wɔkorɔmfo bɔne de wɔnye o wɔkorɔmfo nso ne wɔn nim sɛ nyɛ saa de teɛ nnipa gye asɛm di yɛnkasa bibifoɔ yɛgye asɛm di saa asɛm wei na bɛto yɛ tiri mu a ɛno ara na de tirim wobɛn no a na wɔdwane wobɛn no a na wɔkɔ wɔhu a na wɔka kyerɛ nadamfo wei ɔnyɛ asɛm asi ɔnyɛ na asopɛ de bɛn youtube baeɛ no na ɛni atwa ne ti no agu fom yɛ atwa ne ti no agu na ɛni sɛ sei no wohwɛ sɛ de comic no wosi yɛ no a na sɛ na sɛ korɔno no kora no ayi no kora anworɔ bɛsɛ no kora ɛmfata no anworɔ bɛsɛ wuro no ɛde ma ɛmfata no koraa ɛnso yɛda letters no ɛnam sɛ ɔma bombɔn ɔma nkɔ sukuu ɔma bɔn nti yɛkeka yɛda letters no ɔma bɔn ampa o ebi mo sɛ kama ɔma bɔn papa wohwɛ obi concert no kɔtwa sini a sini no ba abɔnten a poli kyɛ sɛ wontumi nhwɛ episode baako koraa na wakate no wɔn abɔn ankasa wɔn abɔn ebi mo eti deɛ fom yɛ ka no me ne ne yɛ adwene papapapa sefo sefo sɛ sɛ wɔtwa sini a na wɔahyehyɛ ntaadeɛ na ne tuo dan kwan ho na wɔkum nipa nso youtube baa no wɔluku nice scenario ana wɔyɛ ti ɛba saa no a. Tɛm bia no na yɛbu yɛ dimbɔne ne yɛbu yɛ dimbɔne ne yɛbu yɛ dimbɔne. Mo nkyɛngyim. Nsesam. Wura wei na nipa mbɛyɛ a position foforɔ na ɔde ama no position foforɔ na ɔde ama no. Kwadwo Nkansa wɔyɛ ahorɔbɛ kakra na wɔyɛ bɔga kakra wɔyɛ bɔga kakra na wɔyɛ wei kakra na wɔyɛ akɔkora kakra. Eti tɛm biara no ne nipa no ho akɔnɔ. Gyina fum yɛ ka no wɔyɛ good paa yes. Papa Asefo wo na ayɛ. Mɛbɔ me nsa ho ɔfa asɛm. Ha deɛ. Wakasa na ɔn sɛ yɛwɔ aburo no mu. Wowɔ aburo no mu deɛ a na nneɛma ntɛn sisi so yie mfa ma. Ah, kuro no yɛ aburokuro. Aburokuro. Aburokuro nti tam bi obi tetɛ wo. Ɔmpɛ ne nyansa nkiriti bi o. Ɔtetɛ. Wakiriti awie nipa agyi ato mu. Na ɔde bi abɛbata ho na asɛe wo deɛ. Because of aburo no nti. Wahu nea ade no teɛ. Ɛno nti na ama kuro mu awie saa. Nti nyɛ director foɔ nko including artist no koraa nso so no ɔmo nyɛ creative. Okay. Mo nya deɛ. Wote aseɛ? Robin no yɛde bɛma no koraa sɛ ɔyɛ creative a wobɛtumi ayɛ biribi wɔ mu ama no akyerɛ director korɔ no so kyerɛ wadeɛ ne sɛ saa akɔyɛ so baabi sɛ wobɛtumi ayɛ o. Na de Robin yɛnyɛ yɛnyimi wɔ mu. Obi tumi yɛ korɔmfoɔ na ɔmo ne ne pie a da bi atumi sɛ ɔno na ɛma mu nya problem gyimi ne nti. Wote asɛm no ase? Aha. Gyimi ne nti ɔno na ɛbɛma mo anya problem. Ɛhɔ na abɔ nso wɔduru hɔ wɔhwiri wɔn wɔgya ne tuo ato inside na wɔhwiri asi akyire wɔhwiri si akyire asɛ wɔakae sɛ ne tuo no aka inside na wɔsɛ ehwiri akɔfa no adeɛ wɔhu sɛ nipa wei no wɔagyimi nti no sɛ ɔmo aso koraa yɛ creative a saa time no a nka deɛ ɛwɔ ɔmo no ɔmo ma ne pie yɛ wote asɛm no ase creativity na fam yɛka creativity a sɛ ɔde w'adwene ne nyansa ɛyɛ adeɛ ame agye atom sɛ ɛnye ntom ɛnyɛ creativity okay nti ɛwɔ sɛ wo mmom tumi yɛ biribi na yɛgye tom nti sɛ wotwɛn sɛ obi mmom mɛyɛ ma na nnɛ wanyɛ nti wo so wɔnyɛ creativity a wo so na woyɛ dɛn saa mmerɛ no adeɛ wei nyinaa wɔ mu mu na na ɛwɔ mu mu sɛ ɔte aseɛ nti sɛ wo mmom anyi ampia obi nhunu nti ɛyi Tatiana bɔ ɔnwom bi ɔse mewura fi English word no ɔse aka sɛ wo prove ne ɛwɔ mu no ma nipa hunu nyɛ saa yɛnhunu ne ɛwɔ mu da oh, okay wɔn ni ade no teɛ aha nti ne sɛ ne ɛwɔ mu no wɔn ama nipa ehunu a ɛntwɛn sɛ obi nkireti ne ɛwɔ mu ma nyɛ ɔno nenam. ɔfa mpakyɛ o ɔfa mpakyɛ o di na mpakyɛ o ɛyi yɛn ya directors no sɛ wo wɔkyɛw sɛ wei na ɛsɛ woyɛ a wotwe ho kɔyɛ ne foforɔ a ɔne wɔ problem. wɔn ano deɛ yɛn nyinaa yɛtwa bi yes yɛteɛ wɔn wɔn kɔ bɛpam ba nye problem na ɔne wɔ problem ne sɛ yɛama wo adeɛ Diane yɛse kɔ kɔtɔ adeɛ wɔ ante akua pokua hɔ brɛ mu sɛ wokɔtɔ adeɛ no wɔ ante akua pokua hɔ ba na ɛhɔ ara na ɛfiri a nipa korɔ yɛ okay na mmom sɛ wokɔtɔ no ante akua pokua ɔno ankɔ ankɔ ankɔtɔ sɛ ɔte aseɛ na wohu sɛ mekɔfa akwan no so deɛ baamantɔ nipa no bɛkɔ hyɛn enti ɛyɛ biribi te sɛ yɛse kɔbɔ dan asom na mmom wo na anim kwan a bɛfa so a ɛbɛwurezi saa asotorɔ no aba sɛ sɛ ɔno koraa ka kyerɛ osuo sɛ bɔdan asom no kɔ na hwee nsi na ten a yɛbɛyɛ di w'atam woahunu adeɛ no yɛ na mmom ma ne nsi biribi so ɛno na ɛyɛ wo creation no ɛna bɛma nnipa no agye nea woyɛ no atom yɛto yɛ nyinaa ne yɛtumi kɔ sɛ sɛ ɔmbɛka kyerɛ ɔmo deɛ nea mese yɛ ma me no na yɛ sɛ ɔde biribi bɛka na ɛbɛma no ayɛ kama deɛ menni problem ɛno na yɛfrɛ no creation ɛna ma nana ama abran yɛ good ɛna ma kwadwo nkansa yɛ good nea wohu ɔmo a ɛsere nya nyɛ ne nya na director na ɛka wote asɛm no ase aha wo yere de aduane brɛ wo menni saa ne aka akyerɛ nkɔ wɔyɛ bayifoɔ wobɛhu sɛ kwadwo no ade ne nimdeɛ aka ho sɛ yɛde aduane no bɛsii m'anim a mɛbie so na matwa aduane no ama no aduru ma no nti woato ɔyɛ mo nhyehye wo ma no kɔ wonim sɛ yɛde aduro na ɛgu mu ba nea wagye me nso yɛmaa no saa scenario na ɔbaa no de ba fa kɔ wobɛyɛ yɛse mehui mahu menni ɛne ɛhu difference between that two artists no okay. gyida bia ntwɛn sɛ obi nkrati ma wo so fa biribi ka ho wanya ne ade no kyɛ fa biribi ka ho wokura ama akɔ ɔma nti ɛne ne nkɔko obi bɛkɔ dwondwondwo oduru hɔ ano ayere ne mu wanyi sika antoɔ no agyaa no wosi yɛ nni deɛ sɛ ɔte aseɛ obi nso bɛgya abotra kɔ me wura ɛsɛ sɛ sika nna wo nkora yi nkora yi wotoa no wafiri ama no ansa na abɛsi so yerɛ a ɔbɛyere wo no because ɔka nkora yi na word bi a de bɛma na ɛbɛhyɛ no abufuo kora ansa na wayere wo na akyerɛ sɛ ɔbaa ne wɔ suban na ne kunu na anim kasa obi nso de gyimi bɛkɔ dwondwondwon akɔyere ne bum yɛsɛ ɔbaa no ni suban eti ɛkɔ a bɛfa so na ɛbɛma adeɛ no ayɛ fɛ nti ɛbɛsrɛ nuanom sɛ directorfoɔ no abɔn na ɔmo ka sɛ ɔmo nyɛ creation no ɔmo ara nso nyɛ ɔmo creation sɛdeɛ na ɔmo startee bie nyɛ na obi abɔ ɔmo aba so yɛde akɔma director bi nti yɛn nso ɛmɔ yɛn ho so bi na nneɛma no ntumi nfa ne yɛn nyinaa yɛn nkɔ yɛn ni because dabi a one way no yɛ ana nyɛ ɛyɛ ma ayi Ramsey Noah movie bi aberanteɛ no yɛ obi a dabi ɛyɛ ɔdɔ ɔdɔ romantic line ɛna nkɔyɛ ne movie sɛ garden angel sɛ guardian angel guardian angel na emum ɛna ɔ protect no. Na ɛhɛwura mu no wa ɔyɛ action. Oh, Movie no wɔtwa nɛɛse. movie akyɛ ba saa movie no nipa pɛɛ pɛɛ ɛkɔ baabi a. Between over and over and over. Ebesi nnɛ na wohwɛ Oh. wohwɛ a na wafili Yeah. because of sɛ nea enim no no asesa kakra. Exactly. Ɛno na Ghana yɛnim. Yɛnim. Yɛbɛma yibu ayɛ sikani kakra although Jimmy ni wɔ mbɔ yɛ ne sikani ba Ghana deɛ sɛ woyɛ Jimmyfoɔ Jimmyfoɔ na Ghana sini na mehunu sɛ yɛn ma wonni dɔ sɛ woyɛ comedian na wonya dɔ ni. Sɛ nana ogya mi nkurɔfoɔ womfi Nana si ogya da mi kɛn. sɛ yɛ woto hɔ paa na kodo nkansi yɛ yi ɔbɔ ɔyɛ kama sɛ fefe n'ano bi yɛ ma Yɛ ma ɔnya bi da. Dabi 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 dabi. Asɛ ɔno mfata nana. Dabi dabi. Nsa bɛ nsa mintɔn no nsa bɛ bɛrɛ asamoa ne wura no yɛ wura a dabi a wɔdi ɔdɔ wɔteateam ɔbaa no wɔ wɔ wɔhwɛ ɔbaa wɔyɛ ɔbaa sɛ ɛnoa nneɛma bɛrɛ asamoa yɛ saa up to now up to now bɛrɛ asamoa ɔdɔ ne nko ara na wadi adi adi adi. Nti yɛtwerɛ story na sɛ Ɛtɔ ɛ ɛ ɛ wonni nim a wonya ɛ ɛ ɛfɛ nti ɔdɔ ni mu ɔdɔ ni mu a Ampa o nti ɔdɔ ni mu a wonya bi. wonya bi nya Oh. na kɔm de Baasa nti yɛdane dane ne yɛhunu baabi a Obiara bi Ɔn. Yeah. bi sɛ n'ani ɛde bi sɛ n'ani ɛde wode no kɔto ahorɔ ba a ɔbɛyɛ adeɛ bi na wode no kɔto obi a sɛ bi ɛsɔn wɔdu baabi a wɔdwodwo nnipa ne adwuma mu ɔyɛ ɔyɛ box no a Yeah. wɔbɛtumi ɛso de biara na wɔdi ɔdɔ sikani ne wabie pono na ne yere nyam ne wafa ɔbaa foforɔ na wafa ne yere akyi yɛ na ba bɛyɛ a owu yɛ bishop yɛ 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 na ɔyɛ comedian kyɛ obi a. bia Wode kyɛ sɛ Ɛno a twa na movie mehwɛ na ne sini Jimmy bi ni wɔ kakra Hollywood. koraa ba mu saa sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dan ɔne nana mehwɛ ɔne kɔdwo movie. Aye. Ɔyɛ good Kɔdwo papa. atua ne atena ase ɛna ɔbaa ne bo afu ɛna ɔyɛ sɛ nea ɔbɛbo kɔdwo ane ama so sɔɔ ne yirim sɛ ɔde ne kɔdwo kɔdwo gyina hɔ gyina ɔyɛ da sɔ mirika mu na ayɛ papa yɛ afu na ɔdi mirika kɔdwo ne hyɛ ano asa dan ne sɛ nea ano ɔyɛ trɔten no wote hɔ a ɔhu sɛ akoa no biribi kura different ɛnso ɔte borɔfo nti Oh. wɔso wɔ nti Yeah. Wobɛhu sɛ- baabi a na ɔdo nso yi saa bere a yɛ baabi a na aba yi ɛyi bɛ busɔ bɛ baabi a na ɔdo nso yi na ɔhwɛ ne kɛtɛ a ɔkɔfa na ɔdo nso na na nso kuroma no mu ɔba wosɛ comedy wɔ ne mu ɛso yɛ yɛde ne tɛsi yɛde ne tɛsi na bom bɔn dodo Ebi mo. ebi ma bom yɛ ama yɛ ama dare dare sɛ asɛm bi wɔ ne sɛ ɛne kora yɛfɛ bi mu nsɔso o yɛfɛ bi mu nsɔso Ebi mo nso yɛ asɛ adeɛ. bɔn ne ebi Wɔn. sika deɛ ɛyi sɛ Nso yɛ yɛ otwa adeɛ. mu bi ɛfɛ sɛ ɛfɛ kama bɛ bɛ sɛ akɔsɛm yɛ dabi mr nyamekyɛ mr nyamekyɛ ana Ɛti na me sɛ bi mo. mr nyame ɔmo yɛ mmienu pɛ ana Na mmienu pɛ koraa sɛ bi mo. ɛyi saa kɔ wei matilda kuni ɛyi ɛyi ɔno de so Peace and love. ɔno ɔde sika ne he Peace and love. ɛbɛyɛ fɛ ɔno sɛ ɔno nso yɛ gu wɔn bɔ maka no wɔn bɔ bɔ papa papa Ɛyɛ ebi Ɛna mo. wɔn kɛkɛ yɛ si bue yi aborɔ ka wɔnyɛ Alright. wɔnyɛ maka bɔne Yɛ asɛm o. na Ebi abɛyɛ fine. fom yɛ ayɛ adeɛ wɔayɛ adeɛ pɛ yɛn sɛ nene kɔmika nene bɛ yɛ ah Fine. bɛtɛ ne lɛka na wɔyɛ wɔyɛ saman Ɔkɔ acting, na wɔyɛ wɔyɛ saman na ɛyi hyɛ ne hwenem na Asa wahyɛ ne hwenem. wahyɛ ne hwenem wɔyɛ wii wii ɛso de bia na to pee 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 adɛ All right, let me read a couple of messages uh, on Facebook. Ojam is very emotional. God bless you. I think I read this one earlier, so I'm going to skip it. Wes, I'm watching you live from Italy, Brescia. The family are ungrateful because Kwaku Manu is the man of God. That's why they are doing that. How can you or how can someone how can someone devote his life to do this and then blah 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 And same P medɔfo metwa so ɛde ama wo. Francis Asari is watching you live from Libya. Michelle Adako said, Good morning, Lady Diane and the crew. Good morning. Hey, Ghana. It's from Nana Jesse Lewisi. Cynthia Kwatin says, Super. Thank you. Heavy Duty Majesty say, Good morning, Diane. Good morning. Heavy Duty say, Na true talk for me. Ojam always say the truth, so people think he's loud. Well done, Ojam. Kiss, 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 kiss from UK. And also, so if Nancy and Eddie Ebreo. Heavy Duty say, watching you live from Accra. Thank you, Heavy. Oheneba says, Good morning. I'm watching you live from Facebook. Italy. Oheneba Napoli. Thank you so much. Heavy Duty was Tom Paul say, What far? That's true because I watched Otele armed robber. He was a comedian, armed robber. Oh, he acted very, very funny. Pa. Original Bampo said, This is original Bampo again. Ojam, more fire, okay? I will bring you to US for some holidays or that's it. Nyame nhyira. This one says, Oh, offer you do. Oh, watching you live from Italy, Milan. Patricia Obeng says, I'm watching you. I'm here because of Ojam. Oh, that's it. Tom Paul says Ojam is very very right today. Kumawood directors hmm nsɛm pii. Heavy duty say hmm Bill Bill deɛ ɔdɔ nko ara. Maame fa me next story mbrɛ o. Na next story abɛto dwa ɛne sɛ Kum Chacha ɛna ɔde nsɛm bi aba bɛto dwa. Na asɛm no pɛ sɛ wankasa wotie. Ɔse wɔn former president Jerry John Rawlings ɛwɔ hell. Sɛ wɔsu papapapa. Let's watch and come. Ɔkɔ ɔkɔ ɔba dabɛn. Ɔkɔ nnura na ɔbae. Odu baabi a odu ɔno sɛ odu baabi a no ɛsɛ mi na ma ti ɛyi ni yie Okay. ɛna sisi ɛsɛ yɛ nkɔm hyɛ Okay. ba na yɛ daeɛ Daeɛ. okay Daeɛ a meso yɛ no, sɛ meso daeɛ no, dɛm na na woso daeɛ no oh, bɛyɛ mɛka sɛ yɛsie Papa J ɛwieɛ no bɛyɛ ne 3 days 4 days ɛna meso sɛɛ daeɛ no na maso atoa so mmienu. Two times? Two times. Same daeɛ? The same daeɛ. Aha. Na baabi a na Papa J aduo no, na wɔgyina egya bi ano, wɔgyina egya bi ano, ɛna yɛpusi no, yɛpusi no, ɛde ne wura egya no mu. Eti yɛpusi na yɛde ne wura egya no mu no, na wɔteam, na wɔteam, na wɔteam, ɛna ne nkurɔfoɔ na ne pusi no nso no, pusi a na ne wɔn pusi no, a wɔn de no ɛkɔ egya no mu. Na emu no na wɔte wɔteatea mu bebree paa. Ɛna ɔse, ei, me na mabɛdu ha yi, me na mabɛdu ha yi, ayɛ nsa aka me sei. Eti me nso pusi no by force, ɛna ɔde ne wura gya no mu. Ɛyɛ serious paa o. Daeɛ. Daeɛ. Ɛna wohunu sɛ yɛ push Papa J ewura gyam. Yɛ push ne wura gyam. Very serious paa. Eti ɔkɔɔ gya no mu. Mese wɔn pia ne de ne to ho. Eti me hu yɛ no, me te m'ani at once. Me yam hye me. Me yam hye me. Asɛm a me ka yɛ ara sɛ Awurade second chance bi wɔ hɔ a, fa gye me papa yi nkwa ma no. Fa gye ne nkwa ma me. Asɛm a me ka yɛ ano no, second chance bi wɔ hɔ a, Awurade fa gye ne nkwa ma me. Ah. Ne nkwa ma me. Asɛm a me ka yɛ ano no, second chance bi wɔ hɔ a, Awurade fa gye ne nkwa ma me. Ah. Asɛm a woka yi, ɛyɛ wo wo daeɛ na woaso? Ɛyɛ me daeɛ. Ɛna wo nso woaso the same, the second time na woso saa daeɛ no, ɛno no woso ne sɛn? The same thing. Same style. Yeah, the same thing. Na wɔn pia no. Eti ɛno no sɛ woma me te aseɛ meaning what? Aseɛ ne sɛn? Meaning what ne sɛ, atemmuo nyɛ me dea. By in the physical and spiritual way no, so wohu sɛ yɛde obi to gya mu di a, na egya no a yɛde nipa no to no, ɛɛ the ne meaning no ɛne the consequence no. Ɔba. Kurom yɛ yankɔ yɛ gye so o. Manfrɛ wo first, mefrɛ wo fa first. Ɔba. Yɛ ɔfa mpo. Ɔsɛ na yɛ bia. Ɔba. Sɛ wa bɛ te testimony sɛ ɛte papa gye yɛ se wɔ yɛ se wɔ yɛ se ti no. Owu yɛ obi ɛsɛ obi abɛ kasa ɛdi ɔsɛ ɔde agenda fa ho. Ɛna ɔkasa na yɛ ayɛ nkye na yɛ nkye. Ɔmo fura yɛ na ɔbɛka na yɛ. Ɔbɛka sɛ ɛwurade yi kyerɛ mi sɛ na yɛ no kura no ɔmo abɛka sɛ ɛwurade yi kyerɛ mi sɛ. Ɔwɔ sɛ bɛbi wɔyɛ daeɛ abɔ wo sɛ oke sɛ daeɛ deɛ ɛtumi ba sɛ ɛyɛ atorɔ bi ba ɛtumi ba sɛ wame abɔ so. Ɛsɛ na ano metɔ aka sɛ papa gye wawu koraa ne nsa ma wo. Ɛtumi sɛ asɔfoɔ no ɔbɛwu ne wawu yɛ nyɛ obi atumi nhyɛ nkɔm fa o. Ɔsɛ nkɔm ɔsɛ nkɔmhyɛ baako baako a wayɛ ndaeɛ. Me na mu yɛ a wɔbɛkyekyem sɛ awurade ayi akyerɛ sɛ ɔfalumba no kwasi asɛm a ɔkeka kyerɛ asɔfoɔ bi nti na awurade aku no na ɔgyina dwa ano nka ɔbɛka sɛ awurade na ayi bi kɔ bi ntumi yɛ ne ɛgye de ne nsa baakora bɛbɔ wode gyae ɛnti ɔsɛ ayɛ ndaeɛ ndaeɛ de yɛkɔ kakra a meka ne sɛ kungya akyaboa ɛyɛ story ɔhyehyɛ no ayɛ dɛ but ahintasɛm ɛwɔ mu ne sɛ sɛ onipa wo nsakyerɛ nwie a na awurade yi biribi saa kyerɛ wo a hmm. adwe nsakyerɛ nti na oyi kyerɛ wo nti obi aso daeɛ wei bi pɛn biara bɛka nea meka hmm. wobɛso daeɛ no wo sɛ bi yɛ nsu yiri eyiri fa nipa sa na ebubu dan ba wo sɛ nipa ewu afei de wo sɛ yɛhwim bi kɔ soro. Wobɛhu sɛ wɔn a wɔwɔ fam a yɛnhwie wɔn so, nsuo no refa wɔn saa. Wobɛhu sɛ ɛbɛduru so sɛ ɛfa anaasɛ aleftew ne nsuo no afa anaasɛ bɛɛ soro na nkurɔfoɔ kɔ na wo so a wonkɔ bi. Wotumi tu kakra kɔsi baabi. Wobɛhu sɛ nsuo no yɛ sɛ ɛbɛn hɔ na adeɛ bi ahuru de wo akɔsi baabi. Wote ne saa na woahunu ayamhyehyeɛ no a na w'ani so atew. Ɛdi adanseɛ sɛ wo a wɔn a wɔtene no wonka ho. Ɛna wo nso so a wɔn a sɛbe wɔn nka ho no nso so wonka ho. Deɛ wogyina no wohinhim. Nti I take it take you sɛ wobɛ take risk na wo wasisi wo nneɛma yie na wankɔ baabi a afoforɔ ɛyɛ dɛ ɛrekɔ no bi. Saa na Awurade de prompt nipa. Sɛ ɔte asɛm no. Nti sɛ kum kyaakyaa da yɛ ne yɛ ampa a anka ɛyɛ biribi na Awurade pɛ sɛ ɔnka nkyerɛ no sɛ sɛ Papa J mpo ɛne yɛpia no hyɛ mu a wowo ba a ɛhefa na yɛde wo bɛhyɛ. Ɛno kɛkɛ na Awurade ka kyerɛ no. But ɔmo no ɔmo ani bɛyɛ dɛ na abɔ ɔmo so. Ɔno nso ɔka waka no sɛ ɔpɛ sɛ ɔnka nkɔsi sɛ Papa J ba yɛte sɛ yɛsɛ ɔbo mmerewa yɛsɛ ɔyɛ sei nti ɔwuiɛ no monhwɛ baabi a ne yɛ pushi no kɔ adwene a ɔpɛ sɛ ɔde ka asɛm no nyinaa no no mm. but suro no a meka sɛ Papa J ne funu kura ho ɔhunu nti no ɔntumi nsi so wote ase kɔ ɔmo nya nkɔ ɔmo discuss kɛseɛ toɔ sɛ papa no baayɛ no a ɔbo nkɔfoɔ wɔ ha ɔyie sɛ ɔsɛ ne nyame atua ne ka wɔwu kɔ saa no bi na ɔmpɛ sɛ ɔmo ka na papa no ho ayɛ hu ara kura animonyam ade akɔ ne wudam kɔsi sɛ efunu no koraa akasa ne ho anaa wofɛle sɛnea mm. adame kaa yɛ no nti no wɔn nso pɛ sɛ ɔkyenkyen wɔn di ne ho nkɔmɔ mm. nti wɔn pɛ sɛ wɔn start ne sei wode wɔn start sei no sɛ abusuani bi amɛsɔ so obi amɛsɔ so a wobɛnya foforɔ so abɛsom wobɛnya saa group na ano wɔn social media wɔn pɛ nkɔmɔ pɛɛ di na akokoduro wɔn de di nkɔmɔ ne ni hɔ wote aseɛ wɔn pɛ papa ne wuo no de ayɛ mfato ho de akasa atia nipa bi adi nkɔfoɔ bi atɛm kò wɔn bɛnya ano wɔn gyina hɔ Papa J bɛyɛ yɛ biara bɛyɛ yɛ yɛ a ɔbɛboro nipa kum okum nipa yi saa word no na yɛpɛ sɛ yɛyi so yɛhunu kwan yɛmfa so nyi so nti no monhwɛ wɔkɔ na wode ato so ne yɛka no ase wontie a tena hɔ ɛno na asɔfoɔ no bɛpɛ saa nkɔmmɔ no bi na ɔmopɛ mm. na Papa J animonyam a ɔgyaeɛ ehu a ɛda nipa so sɛdeɛ ɔsi bu ne ho sɛ mampanyin a nipa ntumi nkasa ne ho rɔfo nti ne kan yɛ obiara de nti ɛba saa yɛsomɔɔ no na ɔde ne kɔn adi ne ayi no ahɛda ayɛ dɛ abɛyɛ ne saa nti sɛ ampagya a ankɔfa hwee ama huhu na afei afoforɔ nso na yɛ anomfoɔ no sɛ akranteɛ ne ne ma because yɛnya aba ne yɛbɛtwa agu because wɔtumi awura afuo no ma hu sɛ obiara nim nti ɛneɛ moyɛ dɛn a yɛbɛtwa agu wote asɛm no ase nti no wɔdaeɛ a wɔso yɛ wɔpɛ sɛ wɔkyerɛ mu kyerɛ ne meaning ne ɛdeɛ awurade asɛm aka ɔse sɛ onipa ho nsakyera w'adwene awuwu a yɛwɔ atwɛnyɛ mu a onipa bi akɔtwɛn Na wasakyera nso kɔtwene Abraham koko mu. Wote aseɛ? Ɛde twɛn papa no atemmuo da no. Mm. Sɛ wote aseɛ? Nti sɛ sɛbe tafrakyɛ, yɛ papa wɔ ne sɛ ɔbaa no ammɔ ne berɛ yɛ ne wawu a, Kristoni bi a ɔfa Twerɛ Kronkron nim sɛ ɔwɔ daa ahohiahia amanehunu no mu. Sɛ wote aseɛ? A ɔretwɛn sɛ berɛ bi bɛba yɛbɛbu atɛn ansa na egya a woka ho asɛm wakɔ mu. Nti sɛ ɔyɛ sɔfoɔ na Twerɛ Kronkron agya yɛ saa asɛm wei na abɛka sɛ ohu sɛ yɛrepushi no awura egya no mu deɛ a, na ɛsɛ sɛbe awieeɛ mmerɛ no mmaeɛ nso gya no astate yɛ n'adwuma anaa? Ɛni hmm. nteaseɛ. Wote asɛm no ase? Nti ɔno sɔfoɔ koraa ni kwan sɛ nka saa adeɛ wei yɛ dɛ epie firi n'akakye de ba. Sɛ sɛ wotumi ka kyerɛ me straight sɛ sɛ nnɛ papa no wu yɛ yɛpia no ahyɛ gyam di a ɛneɛ nnɛ obiara wu a otumi kɔ heaven. Bɛnam sɛ papa no nsiesie nwieɛ na n'atemmuo da nnuru nti onipa biara wu na wabɔ bra pa a wontumi nkɔ heaven. Ɔsɛ kɔtwene Abraham kukum na sɛbe nea wammɔ ne bra yie nso so ntumi nkɔ bonsam gyam. So ɔte aseɛ ɔno nso so ɔbɛ bi ɔkɔsie nti wokan ɛyi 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 Isaiah 54 sɛ 56 a asɛm a wɔbɛka ne sɛ ɔsɛ onipa wuwu a yɛde wokɔ asamado no ɛhanyan asase so nsamanfoɔ nyinaa na wɔn bom gye so sɛ wo woahodwo sɛ yɛn woayɛ sɛ yɛn ala pɛ ɛneɛ wase kɛtɛ a yɛasa ama wo ɛyɛ mmoa birikabirika na wakata so ɛyɛ sonsono na da biara da aduane a wobɛdie yɛ mmaa ɛno deɛ de turutuo ma hunu sɛ woamfa kristo yie nti yɛ sɛ wo so waduru gye mu no saa process wei a yɛreka ho asɛm no ɔbɛyɛ da afa mu nti asɛm a woka ɛne deɛ nti no ntura bi a daeɛ no bi wɔ ha na ayɛ toli mese wo deɛ obi a waso daeɛ wɔ bi abɛka kyerɛ yɛ a na nyɛ gya na wohunu ɔnso ɔde nsu yiri na asɛ wiase pɛn nti obi a ɔpɛ sɛ ɔhunu wo bia ɔde saa adeɛ no wo sɛ mframa kɛseɛ ɛfa ne nnua bubu na dan yi bu wo sɛ asɛ nsuo bubu ba mema so bi da ɛno na awurade de prɔmte wo a wɔdɔ wo sɛ bɔ wo berɛ no yie baasɛ gya paa sɛ obi sɛ mehunu sɛ ɛneɛ na yɛ kuro bi na abɔ sɛ sɛ kɛgye tiɛ ɛhye na mehu ndaeɛ na megyina hɔ bi na no so saa hu ne wɔ hɔ mm. baasa bu nsɛm gye mpate kura ne deɛ wɔse faako a mede mo kɔ no kora obiara nim hɔ enti baabi ɔbɛ so wɔsɛe nipa kora so nipa bia na wɔbɛhunu hɔ wote asɛm no ase enti ɔde ho tete ho na bɛba ɔho wɔse tenabea pii wɔ m'agya fie sɛ nka nte saa nka menkasa mekɔ no makɔsiesie baabi ama mo na ankyɛ na mebɛfa mo a mene mo nyinaa kɔdi ɛdɛ a ɛnni awieɛ mm. enti baabi kuro no a wokɔsiesie no onipa biara nim hɔ na wɔmprɔmto nipa biara nso wɔ hɔ Wote asɛm no ase? Nti na ɔse mɛba no sɛ awenade. Ɔbɛba abɛhwim nipa a wo koraa wonyɛ aware baabi a worekɔ no. Enti adɛn na bonsam gyam no so so no a wokɔ no deɛ, ɛhɔ no deɛ nko ara deɛ ɔbɛtwa de akyerɛ wɔ? Ɔde ne nyinaa sie onipa no, ɛda no duru a, nti na waka ho asɛm, wopɛ a ma ne nhunu a, Na deɛ mete asɛ ne sɛ nti ɔno kum kyakya no wɔkɔɔ hɔ ɛna ɔsan baeɛ. Sɛ ɔno duru ɔkɔhwɛ agya no bi, ɔhunu sɛ agya no hyehye nkurɔfoɔ no. Na Onyame gya a ɔka ho asɛm no, obi bɛtumi apia obi akɔtom. Wo sɛ yɛwɔ daeɛ bi obi so a wafo adwene fa ho. Na ano fononoo no kora obi to adeɛ no. Sɛ betafra to ɔsɛ kura dua mu o. Opia na ɛkɔ no ɔtumi sɛ afa n'anim na ɔyɛ hye na ɔtwe kɔ akyire. Eti wo nyame gya a wɔsɛ na ebu afu ɔde bɛhye nipa no. Ɛwɔ sɛ obi na pia wo a woyɛ debɔyɛni kɔtom. Na ano metena ha ka kyerɛ mo sɛ sɛ nyame ɔn sɛ wo ammɔ ɔbra yi a adansuo bɛtɔ kɛseɛ kora wohunu. Ti yɛ na obi busa sɛ nyame bɛda bu atɛn nipa bebrebe onim nyansa ntia. Wo deɛ kyɛke sɛ ada nsuo bɛbobɔ mu paa na woayɛ de bɔyɛ ni wo yam hyehye wo ɛtumi ka kyerɛ sɛ yie mi bɛwu awurade wei deɛ mesrɛ wo ahu me mmɔbɔ na wawo pa kyɛw nti sɛ nyame na ɛba a wa wadi fɔ dada wagye atom nti nyɛ afei na ɔbɛbu atɛn bio nea ɔtene nso wɔ sɛ ne kra ni agye saa nneɛma no sisi ayɛ na nyɛ hu ma wo ɔfa no sɛ nea nyame pɛ no ɔnyɛ dɛ ɔnyɛ ɛti ɛno akora bu nipa atɛn wie dada wote asɛm wode atwɛn na ano ate kaa mu agye praw ketewa bi aka Jesus sɔ me mu wote asɛm no ase Obi nso so kaa bom a word a abɛkyerɛ firi ne thank you Jesus. Kɔfoɔ a wɔtene no kasa epie firi wɔn ano ano no onsuro nea ɛreba ne soɔ. Wote asɛm no ase nti no nea yɛpɛ sɛ yɛnka nkyerɛ wɔn nyinaa ne sɛ Nyame atemmuo no nyɛ pɛkyerɛ sɛnea ɛyɛ wɔn hu no but wobɛka ne nyinaa wobɛkɔ akɔwie daeɛso. Wɔn sɛ daeɛso deɛ obi didi mi a otumi so daeɛ. Sɛ ɔte ase obi tumi de adeɛ a ɛwɔ n'ani so ɛkɔ daeɛ. Ɛkɔ daeɛ mi a ɔbɛdwen ho saa na ɔde akɔ daeɛ mi a. Nti wontumi ntwe n'ano ho fam. Amɛsrɛ no sɛ ɔyɛ sɔfo sɛdeɛ Rawlings kɔ yɛ ohun si yɛ pia ne gyam no so ɔno nso ɛnyɛ biribi wɔ asase so ɔno deɛ yɛbɛhu no no na nyɛ nipa na ɛpia ah na yɛ trata ɛna ɛwɔ na kɔhyɛ gye nim because wɔse mede m'atemmuo bɛsate afiri m'asɔre fie nti sɛ sɛ Rawlings nyɛ sɔfo mpo ne yɛ pia no ato gyam deɛ a ɛna wɔn a wɔyɛ asɔfo a wɔn nim nokorɛ na wɔn ntumi nka nkyerɛ nipa no a wɔn adan ne comic ne concert wɔn deɛ duru wɔn so a yɛmma nipa na ɛbɛpia wɔn na mmom atekureta yɛde bɛwɔ wɔn ati kɔ na ɛde wɔn awura gye no. Alright, bra. Ɛnɛ na mahu sɛ kum kyakya nka no korɛ koraa. Ɛnɛ, ɛnɛ paa na mahu sɛ kum kum kyakya nsɛm a wɔka nyinaa ne korɛ biara nim. Saa. Kum kyakya yɛ sɔfo bi a wɔnka no korɛ, nka no korɛ, nka no korɛ, nka no korɛ, nka no korɛ. Sɔfo a wowa wokura wahu saa nneɛma wɛ ka atade ɛhyɛ sɛ kwala no wabɔ o. Sɛ ɛyɛ no woyɛ o. Sɛ Sɛ na ɔhanom nyinaa gu hɔ. Ɛnɛ sɛ mfa ho. Hwɛ Onyankopɔn se Onyankopɔn wɔnya mmae wɔsɛ wɔbɛwu yɛbɛwu atwɛn no yɛbɛwu atwɛn na yɛbɛwu atwɛn no ne ɔnya mmae na yɛhyɛ Rawlings no na no ba na waba awie anaa adan na waba wɔsɛ ebi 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 bɛtwɛn nyame ebi nso bɛwu nti wɔba a wɔba na wɔnya ne nyame yɛn wo a wotene no wo a wotene no na wokɔ heaven wo a wontene no wokɔ bonsam gyam Enti saa mmerɛ Yakob kyakya soo daeɛ no a sɛdeɛ ɛsɔn wɔhuu Lawrence no ne Nyankopɔn atemmuo no aba awie. Na asɛm a meka wɔyɛ clear deɛ. Mm, Nyankopɔn se mm. yɛbɛwuwu abɔneyɛfoɔ ne apapafoɔ mm. ateneneefoɔ. Enti moment na ɔbɛba no wɔbɛnya ne nya no wɔ biara. Wo a wotene wobɛkɔ bonsam, wo a wotene wobɛkɔ heaven, wo a wontene wobɛkɔ bonsam gyam. Enti sɛ sɛ kunkyakya kɔ so daeɛ no wɔhunu sɛ Lawrence kɔ bonsam gyam. Yesu waba, Nyankopɔn waba anaa? Mm, sɛ bia ɔba. Hey, asɔfofoɔ yi, ɛyɛ ana sɛ bia so ebi ebi nka no kura mi yɛn hu no. Sɛ wosrɛ ma Lawrence, Lawrence mesrɛ ma mesrɛ, ada na woda wonsrɛ mfa. Srɛ fa na wɔtentenwu tua wo to. Kumkyɛkyɛ yi, atentenwu tua wo to. Sɛ awurade yi, mesrɛ ma yɛ yi, Lawrence yɛ, wosrɛ ma Lawrence yɛ. Lawrence saa tɛm ɔbaeɛ na ɔdi bɔne no, na yɛ sogya aban. Sogya aban nso deɛ wɔntra mu obi mmɛtu no nkɔ baabi a mmara no sɛ ɛna wɔde kɔ wɔde to yɛ ɛwɔm sɛ adeɛ wɔyɛ no to deɛ wɔanya deɛ ɛso sogya aban mmara mu ɛnɛ ɛna sogya aban ni hɔ ɛna ɛde nneɛma egu kwan mu yi na abɛta se sɛ ɛna Lawrence sɛ deɛ esi twa Lawrence wɔboa asɛm ɔka no deɛ wɔhunu baabiaa kum kyakya wonka no korɛ wonka no korɛ ɛna mom yɛ yam hyehyɛ ɛna mom yɛ yam hyehyɛ hwɛ yɛnyɛ nkora o wɔfɔte wɔ yi wɔnyini na yɛ wɔnyini mi so manyini wontumi tɛw wontumi tutu anomaa ho ɛmfa mɛkyerɛ sɛ anomaa bɛyi Anomaa bra, anomaa bi a wɔ ntakra, yɛ wɔ ase, yɛ wɔ abɛto pira. Wɔn sɛ obi Onyankopɔn so pɛ sɛ ɔyɛ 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 like ɔyɛ biribi a otumi yi kyerɛ obi. Maame ɛ maame mmoa wo gya. Nyame ayi akyerɛ no na Obi ɔka. nka sɛ nyame nyi. nkyerɛ ba reason ne sɛ Nyame was not interested ɛni ɛwɔ Rawlings wu a wawuo mu ɛne bonsam gyem a ɔbɛkɔ mu. Nyame ne interest ni hɔ. Nti sɛ ɔbɛyi biribi akyerɛ wo koraa nyɛ Rawlings kɔ a ɔkɔ nti na ɔyi kyerɛ wo. Na mmom ɔpɛ sɛ ɔnka nkyerɛ wo sɛ wo nipa no aso saa daeɛ no fa w'anammɔn si yie. Because tie ma menka sɛ onipa nya yɛ bɔne na wowu wie a there is no mercy from anywhere. Ɛno na ɛbɛsa abɛ sɔfo bi asɛm a ɔbɛka nti ɛbɛma wasɛ anya nkwagyeɛ bio. Deɛ ɔka bi aboa. Nti meda bi anka wɔn sɛ wɔn kɔgyina asɔre efunu ase a sɛdeɛ wɔn si pirikyi ana ɛyɛ me tan. Deɛ nti ɛyɛ me tan sɛ sɛ nipa no ammɔ ne brɛ yie na owu ya Bible se bɔne akatua yɛ owuo. Mm. Wote asɛm no ase? Nyankopɔn adom akyɛdeɛ ne daa nkwa. Nti sɛ woanyɛ bɔne a wowu mpo a wobɛnya nkwa biom. Woyɛ bɔne a wonni nkwa biom. Nti sɛ waka saa asɛm wei akyerɛ na obi wui na ɔyɛ bɔne na wawu a, wo sɔfo no gyina asɔre aka sɛ yɛsrɛ ma wo sɛ Awurade mfa wo kra nsie ma yɛn. Nyansa bɛn na ɛwɔ saa adeɛ mu? Ase yɛkan Bible no a na yɛsan bɛsi yɛn akyi sɛ yɛnte asɛm no ase. Wɔdi bɔne na ɔwu ya, gya ne kwan ɔmfa ne bɔne nkɔ. Ɔyɛ papa a, bɔ n'aba so na ɔnkɔ n'anim. Na ɔmo nya sɛ ɔmo ayɛ controversial yi bi, wodwene adeɛ no ho a wonte aseɛ. Yɛn a yɛte ase yi na Awurade yɛ interested because yɛn na ebi bɛtumi asakyera aba ɔno Kristo nkyɛn. Ɛho na ne interest wɔ. But nea wawu deɛ, asɛe awie. Biribiara nu a ɛda n'anim biom. Sɛ ɔyɛ nea ɛnyɛ a, ɛno ara na ɛda n'anim. Ɔyɛ nea ɛyɛ, ɛno ara na ɛda n'anim. Deɛ ɔsrɛ wɔn sɛ. Asɔfofoɔ no bi na asoma no. Asɔfofoɔ no bi ɛna asoma no. Reason na na sɛdeɛ ɔdɔ ɔfɛ ka no. Reason nti a na mede ka sɛ sɛ ɛyɛ papa mesi wuyɛ. Wote nsɛ wɔn bɛka yɛmia ne kɔn. Obi di adeɛ bɔ ne tirim. Wotie sɛdeɛ esi yɛ na wɔn keka nsɛm basaa saa wɔ Ghana president awu. Ɛna ne vice president so kɔ Amisa Ata wante ɛno ho nsɛm na ɔwɔ gyem na ɔyɛ ese na wɔn a wɔn sɔɔ n'akoma ɛna wei sɔɔ ne sei ɛna ɔno nso so wɔn nya bi ka faa ne ho ara na ɔno nso de yɛ dɛ. Ɛna ɔno nso de kɔeɛ. Eti gaba pɛ na ɛyɛ next person na hwan na ɛkɔka? Eti wɔn ntumi nka wɔn ho keka wɔn. Wote asɛm no ase? Ebesi na nti wei na ɔde vim bi na ɛde ba. Nti ɔde vim ayɛ ne saa kwan no so na ayɛ fɛ kakra. De si yɛn nka wia na emu abie na wɔn atumi akeka. Mm. Wɔn wɔ nsɛm pɛ so wɔn ka wɔn wɔn ni akokoduro a wɔn de ka. Wɔn pɛ so wɔn gyina funu no so de pirikyi bebree keka nsɛm kyerɛ nka wɔn a wɔn tete so yi bi. Tabo sɛ Nana Addo ayɛ adeɛ bi ne sɛ nka gay asɛm baeɛ. Wo deɛ Nana Addo deɛ tena ɔhwɛ ma gay ne nkɔ so. Rawlings ba adeɛ no amɛyɛ. Ebire no duru yɛ ɛna wɔn saa west na yɛ ano wɔn pɛ sɛ ɛna wɔn nya kwan biara. Enti nka Rawlings wawu kura ne yere ne ho ohu. Wɔn suro. Ɛsɛ ne ba bɔ ebi wɔ hɔnom. Ne ba bɔ ebi wɔ hɔ. Wɔyɛ wɔyɛ wurɔfɔ ho. Israel ni no ɔsɛ ne se. Bla sister Rawlings ba ba abɛɛmaa no. Wodeɛ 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 wɔkeka nsɛm nu. Yɛ yɛ ne dark no wɔbɛyi no wahwi n'ani so ama n'amu sɛ wahwi n'ani so. Wate na wokekeka wobɛ tɛ sɛ kum kyakya wɔyɛ nkontompofoɔ papapapa wɔyɛ nkontompofoɔ Yesu waba Onyankopɔn waba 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 yɛwu kɔ yɛwu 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 to wɔba wie na wɔbɛbu n'atɛn a ɛna wɔnom no wɔbɛhunu sɛ wɔda gyam anaasɛ wɔnna gyam afei na abɛyɛ sɛ yɛbɛsrɛ ma ɛna mo sɛm sɛfa sɛ ma wo yere ne wo ma serɛ apɔkyɛ no sɛ ma wo yere ne wo ma su hɔ akoa ne ka so ɔse ɔse deɛ su ho mɛnsu ma me ne wa yesu no no ɔse su jerusalem fo ma mo nsu ma me yes ma mo ho ne mo ma I don't know what's a quotation Jerusalem may Jerusalem may Jerusalem ma Jerusalem may mo nsu mu wo ma mo nsu ma me ɛno bi na sɛ nkala bɛ da yɛ ala hwɛ wɔyɛ sɔfo bi a wabɔn papa wabɔn papa ɛka sɔfo a wabɔn yɛ ne kum kyakya wabɔn abɛyɛ wura ne sira nanka apu apu na deɛ yɛ deɛ yɛ deɛ yɛ deɛ yɛ wɔ ha sɛ yɛhunu ne kura na ɛbɛka nyame wɔ mu wɔ nyame no wɔ Togo anaasɛ wɔ Israel na wɔbɛyi kyɛ no ha ɔyɛ gbogbogbogbo ɔyɛ nkontompofoɔ dodo ɔyɛ nkontompofoɔ nyame sɛ moma no nyinaa mo mu nyini. Sɛ woanhwɛ yie na sɛ Nyankopɔn yi ho asɛm kyerɛ kɔm kyerɛ ɔnka nkyerɛ wo. Mepa mempɛ sɛ ɔbɛka kyerɛ me. Mepa mempɛ sɛ ɔbɛka kyerɛ me koraa. Ɛna ɔyi akyerɛ wo. Deɛ ɔpɛ ne sɛ onipa no bɛsakyera n'adwene. Ɔsɛ mempɛ ɔdebɔyɛni ne ne wuo. Enti reason ne sɛ sɛ ɔyɛ ɔdebɔyɛni na wobɛwu a ɛna ɔda n'adi kyerɛ adiyifoɔ bi sɛ kɔka kyerɛ no sɛ nti wodeɛ tie da ne David Awurade mpɛ ne wuo nti, ɔse diyifoɔ, kɔka kyerɛ Dawid sɛ ne bɔne afuru aduru m'anim. Mm. Adɛn na wama n'akoa kɔ ko na ɔne ne yere ada? Mm. Na mmaa no me na mede ama no, sɛ ɔpɛ bi, adɛn na ɔmmisa me Awurade? Reason ne sɛ, ɔpɛ sɛ David ani ba ne ho so na ɔtwe ne ho firi n'akwammɔne ho. Yeah. Waka kyerɛ Ezekiel sɛ, kɔ na kɔka kyerɛ Ezekiel sɛ ɔnkyɛ ne nsamanseɛ na ɔsoma Isaiah. Ɛdeɛ nti na ɔnkyɛ no sɛ ɔma no ahunu sɛ berɛ bi so ama no awu nti ɔwɔ biribi a ɔmprepare n'akyi. Okay. Samanseɛ na ɔka kyerɛ no ne nyinaa no no, prepare w'akyi na nya nkwa ma wo kra. So ɔte aseɛ? Nti na Ezekiel nso srɛeɛ no, wankɔsrɛ sika ansrɛ hwee, ɔsrɛɛ nkwa. Because ɔnya nkwa no bi ka ho a na ɔbɛtumi aprepare ne ho yie. Yeah. Ɛma Awurade maa no 50 years for preparation. Nti sɛ Awurade mmom yi biribi saa kyerɛ, ɔyi akyerɛ sɛ tama nipa no wɔ nkwa no, ɛna ɔbɛka akyerɛ sɛ kɔka kyerɛ no sɛ ɔkum nipa asomasi. Ɔbu nipa asɛm na nka nni kwan so ɔbu no ɔnsrɛ ho bɔ ne fakyɛ na ɔmfa ne ho ma awurade ɛno ne soma bɔ ɔmo ntumi nka ne nti ɔndɔ ɔma. Ɛ saa de ɔpa bɔ kyɛ wutie saa de ɔpa bɔ ɔpa bɔ ba bɛbi ɛbɛba bɛdi dɛtɛ wɔn wɔ abɛwu prɔfɛt wa prɔfɛt wa bɛba bɛdi wode mesi ɔbɛba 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 bɛyɛ no wode wɔ ha bɛwuru wate yɛne nkura o yɛne nyini wotwa nkontompo ɛbɛhu sɛ wotwa nkontompo yɛne ɛteɛ no wotwa nkontompo Ebi sɛ wotwa nkontompo. Ɛyɛ Ojam. Anyway, Hey, we are here because of Ojam. He's very unique, funny, and special. Watching you from UK. Wɔn mo sɔ mo dɔm. Allah Ojam, no size, fire. Ɛnɛ deɛ fans nyinaa ɛyɛ ɔdia. Good morning to you guys. Good morning to you as well. Medokwa. Heavy duty say we this. Ɔsɛ you. Ɔsɛ you bring this person back or you save. Ɔsɛ. Kumchacha de ne bɛba anaasɛ obɛsave ne so anyway maame afia sɛ we love you ojam always looking good Diane keep up the good job we love you I love you right back me dɔkɔ ase adɛn me dɔkɔ ade emoji bebree ɛna ɛbaeɛ tompo kumchacha leave JJ so alone and go and sell your oil to your church members why ojam I dey feel you waa good good work DJ Costello says this man of ɔsɛ this man offer too much wisdom more grace more grace nene ɛde nsɛm bi abɛto dwa na nene se ɛɛ ne ba ne ba no maame gyae no because sɛ na ɔnni sika but seesei no ɔbɛsan aba anaasɛ ɔnsan mma yɛnkɔtie ne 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 yɛn mmra. Tu saa na ɔde kɔ. Mete sɛ so nso nwaree. Yeah, me nwaree. Wɔ wɔ ba baako. Ne maame wɔ he? Ɔmaame wɔ hɔ. Maame ne ɔmaame ni hɔ. Adɛn? Oh, sɛ n sɛ saa tam no ne ne ma nkɔ yie. Nti no sɛ ɔbaa nso so deɛ tɔrɔ bi koraa na wokɔ yi sini a wo akra sɛ wokotwa movie wommra fie no. Na nsa kwataa na ohunu sɛ oh, this boy deɛ ɔmmoa me ɔmmoa me. Ɔsɛ mo start na saa na ɛteɛ. Oh yɛ start no na saa na ɛteɛ ɔbaa ne ho ɔfɔ no nso pii ɔbɛkɔ akɔhyia bɛrima foforɔ bɛrima no de ne bɛnante ɔbɛkyerɛ show bi wɔ bɛrima no bɛyɛ mentumi nyɛ ate ase ahaa afei wobɛhu sɛ ɔhu sɛ oh Wei mede m'ani to no so a stars no koraa no wɔn mmoa nipa wobɛhu sɛ adivert baada a ɔbaa no bɛ divert no saa da nso na nneɛma pagya hmm. ebi to lucky do ɛna ɔde bɔ no oh my son I am sorry yeah ɔma ɔne ɔbaa no woeɛ no na sika ni hɔ ebi awukura de taa sɛ ɔkɔ studio a ɛhu ɔbaa no gyaa na ɔde akwaraa no hwi mu na n'anua pagyaeɛ hmm. akwaraa no nso sɔre biara na obisa ne maame sɛ ne papa wɔ yi. Na ɔso papa ne lucky du na ɔnenam no. Wo sɛ yɛ dɛn na wantena ne ho a ɔne ne gyae. Nti stars no most na face saa problem no. Yɛaware ɛyɛ ana nya awurade wo nkonkron ama mu a ana akɔyɛ biribi bi. Mm. Ana akɔyɛ biribi bi. Saa na teɛ. Nti akɔyɛ no wɛ? Wɔ hɔ. Ne maame wɔ. Ne maame wɔ. Oh, okay. Okay. Ne maame wɔ. Why star yi ɔbɛsɛ ɔba? Oh sɛ agya tɔrɔ bi a kakra bi wɔ hɔ a girl nso ɔyɛ adeɛ ɔnha me ne sikasɛm ɔnfrɛfrɛ me koraa nti obi wɔ hɔ koraa girl no wɔ hɔ onim girl no but onim sɛ me ne no ayɛ biribi but deɛ onim ara ne sɛ a wate sɛ bi a akabeni. Nɛ na akasa onyam. Wọ́n sɛ ɛɛ fún ya interview na ɔyɛ abesi so. Wọ́n sɛ fún ya interview yɛ ɔyɛ sisi yɛ. Wọ́n sɛ abesi so. Saa tam no a. ɛɛ na ne ne se ɔwale yɛ ɔba ne gya no ɛwan na ne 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 na ɔtwa rasta okay tu ne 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 na ne ho nyɛ fɛ saa ne ne na yasa wosa atwa sini yasa ma osini na awura wosa ayɛ korɔmfoɔ wosa ayɛ anworɔba na wuni sika atwa rasta na wo ho nsa nyɛ fɛ na wotwa sini yasa ma wo saa that's why a nice boy maame nka sɛm nkyerɛ wo ɛyɛ nneɛma baabi na ɔba ɔba de gya bɛrima wo twa sini wɔwura sini no mu na ɔwɔ ne yere na ɔwɔ ne yere a ɔne ne te hɔ ɔba ne ho fɛ ɔne na awo baako ne ne nyɛ ne ne nyɛ ne ne nyɛ fine na tafo wɔn ka na wɔn ka no sɛ bɛ sɔn kɔ a na ɔkɔ ɔkɔhye kakra ɛna owura sini mu so sini na owura mu so no wɔtwa rasta ɛna awudie na no ntwa sini no ɔwɔ tafo na ɔyɛ no ɛno na ɔde wura movie no mu ɛna ɔde wura movie no nso so ne kɔ maa no anworɔba kum nipa num kake num wi etu ɔba no hunu saa no na ohun sɛ mm ɛyɛ wusu no no eti ma twe me ho. Ɔsi na sika. Ɛdi na sika sika no ne deɛ mi ka wɔn ti ɛhia no. Okay. Wɔn ne ne wɔn wɔn nyɛ fɛ tu wɔsɛ atwa rasta. Ana wo nsɛ ne sika. na akɔ wura sinyi mu so no sɛbi ɛsɔn yasa de wura wura ɛsa ma wo wanka bɛyɛ dɛ nti ne ne deɛ no ɛyɛ two drop one god two drop one god mímí tiwa mi num wi mi ho ɔtan sɛ ɛsɛ bɔ mi din wɔtafo wɔnyɛ o wɔyɛ wudi ni o wɔyɛ wudi ni o ɛna mi da wudi sɛm no na ma kɔ wura movie mu wura movie mu so no saa wusuban no ara wura ɔdeɛ de maa wa ɔbaa no ɔbɛtena ho. Dabi, hwɛ, yɛ sɛ wakyerɛ wɔbaa wɔbaa ka sɛ sei na mema di saa adeɛ a ɛno a na ɔdi saa adeɛ nti ansa na ɔtena ase hunu sɛ a sei na ɛsɛ meyɛ a amanfoɔ bɛhu sɛ meyɛ ɛna ɔtwa ɔtwa ne tiri nyina guo ɛna sɛ deɛ so wɔtwa wɔkɔ youtube wɔnyɛ sika kakra ɛna aba no ɛna wɔka Enti ɛyɛ ne su ne ban a sɛdeɛ so wɔde tena asase yi so ɛna ɛna ɔba ɛna ɔba no di ano. Wɔde sɛ maame kɛn sɛ nipa wote wiase a ɛma yɛ ɛma yɛn nfa nneɛma bi ɛne suban bi ɛmbatabata ho. Ne ne ahoɔfɛ de ahoɔfɛ wɔanya bi up to now wɔni bi. Na sɛ deɛ so yɛn nsa nfa korɔ no nsa bɛto no so. Ne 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 yɛ fan boy. Ɔfa ɔfa wɛ deɛ mesrɛ wɔ wonyɛ fan boy. Wohwɛ wohwɛ ne ne anim wɔnyɛ fan boy. Ne tuntum kama kama. Tuntum deɛ ɔyɛ kama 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 kama. Ɛne rasa no obi na boa no ara na ɔsi twa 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 ɛna ne ni twa rasa no gu yɛ. Ɛna sese no wabɔ fam. Ayɛ fine boy. Ayɛ fine boy ɛna sese wuro wuro no a wɔwuro no wɔpere no soso ayɛ comic ɛyi bi ama edin no aba fam. Nkuka kuka sɛ saa mmerɛ yi ne ne yɛ pepepepe ɛna rasa no da gu so pepepe ɛna ne ni ani kan fi sɛ nka. Di bɔne no a na ɔbɛgyeɛ. Di bɔne no a na ɔbɛgyeɛ. Sɛ nipa deɛ wote hɔ nom a, na sɛ yɛka wasɛm a, ɛtɔ da bi a na ɔkyɛngye kakra, na obi ahu sɛ ampa sɛ ɛbɔ yi na ɔnte saa. So sɛ yɛyi interview no, so ɔsi kasa, ɔkasa nice way, nice way. Nice then. Nice way. Nicely. Ɔdabi wo wo deɛ me nko. Wo deɛ yɛ nice, wo deɛ nice way. Nice way. Ɛsɛ ɔde nam kwan ne mu. Nti ɔka na ɔkasa nice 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 way. Nti kasa ɔkasa in a nice way. Yes. Okay. Wọ́n dẹ̀ sọ ma mi kẹ́. Ɔkasa. Ne ne fẹ́ fẹ́ ne mi suro ne papa. Tete. Kasɛ ɔkasa ka di m'akyi. Ɔkasa. In a nice way. Nice way. In a nice way. Ɔdabi ntumi nka mpatsɔ ntumi nka. So dẹ̀ sọ ma mi kẹ́. Ne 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 fẹ́ fẹ́ ne mi suro ne mi suro ne ne. Yɛ mɛ na mpɛ sɛ mɛbɛn no koraa sɛdeɛ obi sɛ wɔgya mo nyɛ nti wɔmmɛn me no ɛso mebɛn ne ne no wotim sɛ wotim sɛ wɔda fam te sɛ nsuo nwunu afei afei na ɔbaa no pɛ sɛ wɔba o afei na ɔbaa no pɛ sɛ wɔba sɛ sɛ ne ne nso nso wɔne obi wɔ aburokyire a wɔbɛwaa no ɛbɛn na waba ɛbɛn na waba tɔ yɛde duru baabi a mmaa no duru baabi a yɛn anam soso mo nfo mako wakoma ne mo gyidie ntaa bɛrima akyi na adeɛ bi a wɔyɛ bia no wɔtumi nya vim ɛsɛ wɔyɛ vigor wobɛde no aba ɛka vigor a wote ase vigor a wogya pintin wosa wo sika kyɛ sɛ wo sa tɔ ɛno ne vigor no ɛno ne vigor no ne ne sɛ sɛ wɔnya ne ho baa wɔn fɛ na asɛ aboa no aboa no kakra. Ɔfa yɛ kwan na ɔnyɛ ɔnyɛ wie ka. Woka ne ne deɛ saa deɛ adeɛ mɛka bi akyerɛ wo. Ane na so mefili no ɔyɛ Ɔse ma nsɛnkyerɛnne ne sampa yɛ me bɔ yɛ akyi o. Na ɛma ohunu sɛ woyɛ onyame a wote ase. Ma nsɛnkyerɛnne ne sampa yɛ me bɔ yɛ akyi. Mede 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 ɛdeɛ nti na meka saa asɛm. Nea ɛyɛ me dɛ paa ne sɛ Awurade ama nsɛnkyerɛnne adi ne ne mpaebɔ akyi. Metie ne interview wɔ se Kwaku starte sɛ ɔde ne kɔ maa Vida hɔ. Saa mmere nyinaa na ɔyɛ no rasta na ɔdi ne nsɛm mu hunu. Na nsɛnkyerɛnne bi a ɛdi mpaebɔ no akyi no na ama nnipa hunu no nea wɔn hunu no no. Da biara na yɛka sɛ if your church cannot change you, change your church. Sɛ wode wo ho kɔdɔn asafo bi na wɔn ntumi ma wo nsesa a, wosesa asafo korɔ no a ayɛ dɛ wodɔn no. Nsɛ ne ne na okura su bi, esu no nti ebi koraa na ɔyɛ bɛyɛ role. Ɛma nkurɔfoɔ bi nya atirimuka sɛ wei koraa mede m'adwuma yi kɔgya no nti obɛtumi aboa me. Wonim sɛ sinifoɔ no bebree yɛ ɛdi anya akatua a ɛde ma wɔn. Da biara meka sɛ onipa adwuma akatua nyɛ ɛno na ɛma wodi yie. Wote aseɛ? Na ɛno deɛ ɛsosɔ wo mu ma wo light bill saa nneɛma nketenkete no ano tumi dwo ma wo. Ɛmo anidasoɔ ma atumi gye bosea. Na mmom adwuma ne ho ɛna ɛma woduru baabi a waduru. Sinifoɔ bebree lens a wɔn nyaa no aburokyire. Obi tumi gyee ne di ɔde ne shop hyɛɛ ne nsa. Obi tumi gye ne di ɔhwɛ ma ne sii ne fie ma no owie ɔno nso yɛɛ no adɔyɛ. Obi tumi yɛɛ ne nkrataa na ɔsɛ mebɛfa wo akɔtena aburokyire. Obi pɔntee sɛ ɔpɛ no na ɔbɛwaree ne kɔɔeɛ ɛna adane wɔn hyɛ berɛ. Ba ne ne bɛyɛ dɛ anya bi. Reason ne sɛ ɔyɛ wudini. Nti ɔbaa korɔ no korɛ ɔdɔ ne suro. Mekɔfa wei ato me ho so ama bɛba abɛwia me nneɛma nyinaa sɛ agyaa me asi mu. Adamfoɔ koraa no a sɛ betafra ɔwɔ store ne suro. Ɔbɛsra no ama ne gyina anim hɔ na ɔne no adi nkɔmmɔ. Because ɔbɛwura inside ahu sɛ mewɔ sika. Ɔha no anadwo ɔne nkurɔfoɔ ayɛ dɛ aba abɛwia yɛ. Sini bɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi a sɛ wokɔ wokɔtwa na ɛyɛ action movie a wopɛ sikani fie a ɔmfa ma wo. Ɔse nkurɔfoɔ wei deɛ ɔmbɛhunu me fie a wɔn sɛ wɔn atrace woda ha anadwo a. Nti ɛbɛsɛe wɔn din. Yɛtekii ne nne sɛ ɔmaa n'ani baa ne ho so sɛ, Saa adeɛ bi a onipa woyɛ nhyɛ Awurade animuonyam no, ɛde wo fam bɔ ba. Because korɔmfoɔ deɛ yɛn nyinaa nim sɛ nyɛ adeɛ Awurade pɛ. Nti sɛ wopire wuro koraa na ɛyɛ wuro kɛkɛ na wokɔfa ɛno a, woyɛ hyɛ bonsam animuonyam. Secret ɛwɔ mu a nnipa nim no no. Woyɛ wuro no akɔfa akɔmfoɔ no, nyɛ wo wuro no no deɛ. Baa dɛn na wopɛ sɛ woyɛ biribi de ma nea ɔbɔɔ woɔ na woyɛ adeɛ ɛnhyɛ nea ɔbɔɔ wo animuonyam. Nti wodeɛ kyɛke sini mu. Wɔn nhyɛ da fa wuro bi a wuro no nhyɛ da nyɛ papa biara na ɛnhyɛ Awurade animuonyam no. Ɛnɛ wohwɛ sini mu asikafoɔ wɔn nka ho. Meme ma wɔn fa to ho anaa? Kyɛke wɔn a wɔyɛ akɔmfoɔ no nyinaa. Na bobɔ wɔn din bɛsi nnɛ. Na bɛsi yɛka movie industry mu wɔn a wɔbɛyɛ adefoɔ no a wɔn ka ho bi anaa? Ɛnɛ wɔn gyae kɔyɛ adwuma foforɔ ansa. Mema wɔn fa to hwɛ Big Akwes. Ɔbɛkɔ me saa. Big dane kɔɔ Tender TV ansa na hunu sɛ hyɛbrɛ no adane paa. Hwɛ sunsum. Ɔbɛkɔm saa. Ɛnnɛ sɛn na wosi hunu sunsum? Hwɛ Salinko. Afei deɛ sini no twaa mu ɛreyi no ama no na afei deɛ ɔno akɔpere ampi na links bi yɛɛ dɛn epie maa no na adane n'abrabɔ. Wo deɛ ma me mmobɔ saa na hwɛ wɔn a wɔfaa saa wuro Kyewa bɛyɛ deɛ ɛde maa no. Hwɛ yɛn maame Kyewa. Sɛ na ɛnyɛ awaleɛ bi na ɛde no tuu kwan kɔ aburokyire a, yɛyɛ nneɛma bi yɛfa no tra. Wokɔka wei a obi bɛdi w'atɛm sɛ sɛ yɛ sini ɛna yɛde ama no. Yɛde ama no. Nea Awurade nteaseɛ mu kyerɛ no ne sɛ, me na mebɔɔ woɔ. Nti sɛ wo nso wofa adwuma bi wɔ wiase a, adɛn na womfa deɛ ɛbɛhyɛ me animuonyam na deɛ ɛhyɛ ɔtweaseɛ no animuonyam na wosɛlɛkteeɛ? Deɛ Bela Samoa, ɔnyɛɛ yie gidigidi biara. Ba wuro na ɔhɛɛ da faa nti ɛbɛsi nnɛ wohyia Bela wofɛle. Sini no atwa mu deɛ, ba ɔfiri kaa mu sia na ɔkra kɔn dɔ sɛ wahyia artist bi. Hwɛ Kwadwo Nkansah, ɔstate sɛ wɔgyimi ama nnipa ani agye na nnipa anya nkwa na nnipa anwuo no, ɔno nko ara na apue afiri mu ama hwɛ Kwaku Manu sɛdeɛ ɔsi faa no nti ɛnnɛ Kwaku kura n'asomdwie wɔ ahotɔ. Hwɛ Nana Amama Brown, hwɛ sɛdeɛ ɛsi yɛɛ no. Ba wɔn a wɔde wɔn deɛ yɛ atɛmdidie, wɔn de wɔn deɛ yɛ abosomsom, wɔn de wɔn deɛ yɛ korɔno wɔ mu no, bobɔ killers a wohunu wɔn wɔ movie industry no na kyerɛ me nea ɔyɛ yie wɔ sini mu. Adeɛ bi a woyɛ no amfa adwene anto ho mm. na atena sɛ yɛ agorɔ ɛda hɔ saa na meyɛ bi ɛnɛ wɔn sɛ ne ne bɛfiri anum na ɔdane ne ho mm. sɛ afei deɛ ɔyɛ ne yɛbɛhyɛ nyame animuonyam mm. ɔbɛma nipa a nyame abɔ wɔn sɛ ne su ne ne sɛ soɔ kra ani agye Ɔbɛma wɔn adɔ no no, Kristo nso afiri ase adwene ne ho. Mhm. Enti nea meka nyinaa de akɔsi ne sɛ, sɛ ne ne wɔ obi nso na ɔbɛwaa no a, ne yere mu ɔnyi ne bɔni ayɛ. Nokorɛ, ɔbaa no antrae, but ɔno anim reason nti a ɛde ɔbaa kɔɛ. Da biara meka mmaa brɛ o, na mmarima no yɛn mu bebree nyi ayɛ. Mm. Maame sɛ ɔyere wo foforɔ ɔho, na ne ne nyinaa kɔda dɛm ma adeɛ kye na wohu sɛ mmaa brɛ. Sɛ akwadaa asɔre anadwo sɛ ɔresu yɛ dede a, wotumi sɛ wofa ne biara ɔnyae su no, home bɛtumi ate saa, afei deɛ na wopɛ sɛ ɔgya hɔ pie. Sɛ 3 days na akra sɛ okodi ɔhwɛ 2 days time wobɛbɛ wobɛba w'akyi. Nso maame no bɛfa saa yaw no nyinaa mu nti sɛ ne nyinaa akyi no na adeɛ kye na wɔn sɛ ɛnyɛ biribi nni a wofiri sɛ wobɛtumi atena ho ana? Nti tɔ mmerɛ bi a yɛnya atenka ma wɔn na yɛnte wɔn feeling no ase na biribi si a yɛnsan go back because sɛdeɛ wɔsi kan wɔse ɔbaa ne me gyaa na ɔha me sikasɛm ɛkyerɛ sɛ nyɛ tan na ɔtan wɔ ɔbaa ɔtan wa nkɔ so wonni sika nti na wagya hɔ wɔbɛsa de sika abɔ pressure ba wei so deɛ ɔhunu sɛ wɔnni bi nti na magya nti ne kwan sɛ mekɔ ha no adwene nti wɔfrɛ sɛ like ɔba no sei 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 na like si wɔ ni bi a na ɔno afa ne wei ɔde bɛ sɔɔbo because ohun sɛ wɔfiri fie ɔna sika ni hɔ nti sɛ ɔbɛ atumi ayɛ sei na nɛ wɔn nsa asɔ bi mu a ɔnsan nkɔ n'akyi na ɔne saa abaa ne mmɔbra so ɔmpɛ ne biem so a ɔmmoa sika bi ano na ɔnnua biribi wɔ n'abrabɔ mu because ɔbaa no ayɛ bi ama no ɔde sunsum bi ataa n'akyi ka ɔbaa bi bɛtumi ama pressure ama wakɔ pie afi ase nkurɔfoɔ de wɔn kununom ɛkɔ saa wɔn a wɔtenatena radio so ne ayi ɛne ayi ayi wɔn a wɔn ne mu frɛ hɔ sɛ kɔɔto ne yɛde nkoraa kɔ no Welfare ne wadwufoɔ hɔ no, anka saa no nka obetumi de wakɔ bi adisturb anka nyɛ ne sɛ wonya adwene sɛ ɛwɔ sɛ wo create biribi na ɛbɛyɛ wobɛyɛ unique nti yɛtwe aboɔ so eti wɔn aha wo sɛ nti na wonya free mind ɛnɛ watumi de ayɛ nea wayɛ na nneɛma adane nti sɛ ɔnwale ɔbaa no bi a me deɛ mentumi nkyekyere no ba nea mɛka akyerɛ no sɛ ɔmfa sika bi nya ababaa no container bi koraa na ɔbɛyɛ de ama no aka sɛ nea ɔno nso ayɛ no asɔ n'ani nti nea ɔde gya ne nua awurade bɛhyia like Ne nsam wɔ faase ne ti no ɔyɛ nice man so ne tuntum ɛfɛ no wotali kasa wei kasa ne ho nyɛ fɛ ne nti a ne ho nyɛ fɛ no yɛ rasta no wɔn sɛ wɔ animdua bi wɔ adeɛ bi mfata no baasa no no nso nso yɛ nega nti na ɛno ana ɔpɛ ɛno nti na na ama ne ho nyɛ fɛ dɛn tan but otwa gu yɛ no deɛ waa bɛtumi agyina aka sɛ ho ɛ sɛ ogyina hɔ na waa kora ma wɔfa so gyina hɔ a wɔtumi sɛ wɔfɛ kyɛ no wɔn na wɔka Ne ne ho fɛ sɛn. Ɛyɛ nokorɛ. Wo tuntum na ɛfɛ. Na w'anim ayɛ sɛ kɔba no. Ɛkɔ de. Ye. Wohu ne ɔn. Ma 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 saa asɛm no. Ma ɛnea ɛnea ma di kere mu. Owura ase ho ɔfɛ. Wobɛ na nantu esi fam. Bɔ bɔ nsa. Abusuafo ɛɛ kakuma enu ɛde nsɛm bi abɛti gya. Salinko sɛ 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 nkotwa bi de ni yɛde kotwa yɛn a rehearsal satan na youtube mba nti ne yɛnim deɛ yɛde bɛyɛ mo kotwa toɔ ɔkotwa toɔ sɛ yɛ camera na yɛde kotwa sɛ nyɛ camera yɛde twa sini yɛde kɔ ayi ase okay camcorder ne bi no yes okay lina ɔwɔ ɛyi Worcester ne kunu na ɛde ba ɛde baayɛ okay nti yɛ kotwa na yɛkɔ fɛ Jones adeɛ a ɔmɛ direct nyɛ dɛ ma ɔbaa no hu sɛ ɛnyɛ camera yɛde twa sini nti ɛno mu na me ne Jones bɛyɛ tight okay nti sɛ nyame ayɛ wadom wopɛ biribi a ɛbɛtrende na wokɔ wonya opportunity a sɛbi yɛnti yɛnkunu dwafoɔ ndi dwa okay adwuma no a woyɛ no the same thing na meyɛ nti sɛ azɔzɔ ampa sɛ ɔna ade me maa Jones a ka metaa yɛ interviews bebrebe mɛka sɛdeɛ mebɔ Jones din sɛ wɔyɛ me director no me ne Jones nante ɛnante ɛkɔyɛ abusua ɛkɔyɛ nnua deɛ meka watoma se ne yɛnam sɛ anuanom ɛhɛn nti wobɛgyina radio bi na mede wo kɔmaa nipa asomasi ɛna na mfasoɔ bi yɛ ne so because beginning odi kan ka na abɛku Santana o so kura dada wobɛyɛ sinima adwuma mi ɛfi ne first time a woka saa asɛm yi nti me kura menim sɛ boy no ɛdɔ bi a yɛmpɛ duro nsa no na sɛ yɛde no bɛkɔ hospital na me nua no wɔ no deɛ yɛde no akɔ bi na ɛyɛ saa okay um, me posti video no nkurɔfoɔ bebree bɛ commentee sɛ an O bra Kwaku deɛ ɛyɛ wo ya sɛ obi sɛ waboa wo a waka wo badwam a wo nnaa n'ase but wo waka wɔ baabi sɛ waboa Lewin ɛna wo deɛ deɛ wo ka but obi ka adeɛ deɛ a wo deɛ wompɛ sɛ wobɛgye atum. Yɛ yɛwɔ adeɛ bi te sɛ obi yɛ ne wɔka a wɔdi sɛ wɔka na deɛ wɔnyɛeɛ no woyɛ saa na ayɛ sɛ asɛ team work bi akɔ baabi nti yɛmɛyɛ counter Okay. Aha woyɛ saa wonyɛ me enemy. Okay. But deɛ wo create ba no. Deɛ meka tenten a me video a meyɛ meka kyɛn sɛ yɛn yɛn kɔ ne saa. Okay. Ma wɔn yɛn kɔ ne saa. Ɛdu de bi a wokɔ wokɔ subi eh, suba bi mu. But deɛ wo create ba no. Deɛ meka tenten a me video a meyɛ meka kyɛn sɛ yɛn yɛn kɔ ne saa. Okay. Ma wɔn yɛn kɔ ne saa. Ɛdu de bi a wokɔ wokɔ subi eh, suba bi mu a na ayɛ mo te sɛ woyɛ aka squad bi ho. Okay. Wo sɛ yɛn yɛn kɔ yɛ sɛ nfa nkanta no. Ba sɛ deɛ deɛ obi bɛka deɛ ɛyɛ me deɛ comment deɛ ana ɛyɛ sɛ obiara ma comment. Okay na nti ɛbaa ne saa comment kora mbɛtumi adi ma tɛmɛ ɛyɛ normal. Ɛnde ɛyɛ normal. Ah me deɛ me me deɛ me comment deɛ. But ɛbaa ne saa no ɔne no asettle mo differences. Why? Like ebi asese na ɔnkɔ baabi nkɔka biem. Wɔn no kora ɔnkɔka biem so ɔmo sɛ ɔfrɛ mi ɔsɛ yɛn fa ntwɛn na mi sɛ wɔn nyae. Okay. Ɛɛ me nyi nni azɔzɔ kora ɔnyɛ saa. mistake no bi but ɛfɛ sɛ ɔpɛ sɛ biribi wɔ no na ɔntrɛnde a me mɛtumi ama no atrɛnde more than two years okay ɛɛ ɛna akasa but before that but me the message please greet Ojam for me oh, Ophelia Ophelia how are you doing good morning to you thanks for watching I have this one from uh, Nancy says wise man offer always doing a great job Medoko at Wasresa Patricia Obinze Ojam you are a nice man wate onim sɛ meka meda meda wase paa meka sɛ wo ho ɔfɛ paa na owie yɛ no ɔdi na tɛm anso ye anso hɔ ɛna George Akwasi Safo sɛ no no Ojam is beautiful than Nene marene ɛtɔ ɔba marene ɛtɔ ama ɛtɔ ama owó nsɔre nyina hɔ ma ɔmo hwɛ dɛ tenten nana wo gyina hɔ ma ne ne gyina hɔ bó sɛ sɛ o na sɛ ne ne deɛ ɔno ɔso wa ne ne so wa o ei yɛ ka wɔn fɛ deɛ sɛ nka joshua tingo so wɔn fɛ paa ɛso wɔ tia joshua tingo tingo yes ɛ mami nana ma yɛ yɛ mlɛm na ɛɛ salinko ɔkasa otwa nkontompo mami nkyɛn wa deɛ jones jones agyeman ɔkɔ ɔbo ase ekotwa movie na tɛm bi ɔbɛkɔ ɔbo ase ekotwa movie bia no wɔn na na kwaku manu teɛ ekwaku manu eyi nsɛnkwa ma jones ɔde ne nneɛma ba na waboaboa ano ɔkɔ a na jones ayi kakra ma no tɛm bia no jones ba ɛyi kumasi a na kwaku manu afrɛ no na jones so afrɛ no ɔkɔɔ no mu a ɔboa no na jones busa no sɛ na sɛ na wosi boa mi ne sɛ wosi yie ɛde adwuma na woyɛ na ɔso o metɔ kube kwaku manu mo tɔ kube ɛwɔ boa sɛ ɛsɛ di dwuma bi kan na mebla fi na jones sɛ mm woyɛ akora papa. Ɛna Jones hyɛ aseɛ yɛ dɛn? Eyi su ne kɔ. Nti waba no ɛna ɔde ne baeɛ. Kwaku Manu baeɛ me mehuni me mehuni. Saa berɛ no kyɛlɛ kyɛlɛ a kyɛlɛ black yi wobɛkɔ na kyɛlɛ tuntum no ɛno bi na na ɛhyɛ Kwaku Manu. Na Jones yɛ no kakra kakra kakra. Kwaku Manu so brɛ ne ho ase maa Jones papa. Jones brɛ nyinaa Kwaku Manu na brɛ ne ho aseɛ. Despite sɛ me ne Kwaku Manu nyɛ firi ne deɛ nokorɛ deɛ hɔ na ɔka eti Kwaku Manu no ɛkɔ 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 ba no ɛna ɔtwe ne ho ɛna ɔde no kɔ ma ɛgya kɔɔ ɛna ɛgya kɔɔ ɔkɔ didi ɛgya kɔɔ n'ase kakra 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 ɛgya kɔɔ si ni wobɛfrɛ ɛgya kɔɔ a na ɛgya kɔɔ agya ɔkɔtena burokyire ɛgya kɔɔ yɛfrɛ ɛgya kɔɔ a na ɛgya kɔɔ agya ɔkɔtena burokyire ɛna Kwaku Manu to dwonso anim sɛ ne masa na ɔde ne maa no no ɛgya ɛgya kɔɔ no wɔn wɔn fɛn nyɛ hwee na ɔsi saa bra na ɔsan gye n'adeɛ na ɔhyɛ ase sɛ ɔnsu te sɛ na agya kɔ akɔtena burokyiri a wɔma koraa na dɔnsu dɔnsu de ne hwi mu wuro bi bɛbɛ bia na ɔde ma kwaku mɛnu wuro bi bɛbɛ bia na ɔde ma kwaku mɛnu wuro bi bɛ ɔde kwaku mɛnu na kwaku mɛnu bɛtɛki wawa na pa ɛdɛ kofo bɛkyɛ baayɛ na ne bu afu na na dɛlɛtɛ se wo bu fuo wo bu amfuo sɛ sɛ wɔn na ɛkɔ ɛna kwaku mɛnu bɛyi ɛdɛ kɔ firi hɔ ɛna ɔnam hu ti dwo ayi sani nkɔka sɛ wɔn na de ɛyi kwaku mɛnu baayɛ a wɔyɛ torofoɔ wɔn sani nkɔ wɔn na wɔtete no wɔn kura wɔn didi wɔn akyi nyina wɔn sika kura wɔn bi ni wɔn bi ni bɔɔl bi ni afɛ no ɛɛ. sɛ matilda na agye no ne this way kɔkɔɔ bi saa wɔyɛ adeɛ sika baa no apam no sika baa no apam no sika baa no apam no dabi ne kura deɛ ka ne kura sini no adwuma no menim mu menim mu na ɛnam saa na nte saa nti menim wɔn mo wode sɛ ma mekɛ ɛti sɛ wo bɛgyina baabi ka sɛ me na mede wo ba na mede wo baeɛ a wobɔ nipa wo sɛ nkɔ wobɔ nipa yɛ a wɔnyɛ deɛ yɛ wɔkasa a wɔnka deɛ wɔnim mede mempɛ obi a wotwa nkontompo wɔtwa nkontompo dodo oh. Maame, yɛkɔ ogya mi ɔka nyinaa ɛfa baabi bebree yɛ nokorɛ baabi bebree so atorɔ kakra ba bɛfrɛ because kwakuma no issue no deɛ yɛnim Wate aseɛ na ɛyɛ whole lot na ɛwa nti yɛmpɛ sɛ yɛbɛkyirikyiri mu ahaa nti no sɛ yɛama yɛama mu anna hɔ anto a daakye no kwaku bɛte ɔno so fa aba no na ama program no ayɛ sɛ yɛnim nea yɛreka ne sɛ nti na meka ne sɛ ne fa baabi yɛ nokorɛ ɛfa baabi nyɛ nokorɛ baabi a baabi a nokorɛ no wɔ yɛ sɛ ɛnyɛ ɛyi na ɛde ne baeɛ Salinko na ɛde ne baeɛ baako a kwaku manu faa so hyia a ɛyɛ director Jones no deɛ ne nkyerɛmu no tia kakra Ahaa but ɛberɛ no nti yɛnhyɛ da nkɔ hɔ. Ɔkwaku Manu baa Gyako hɔ before sɛ ɔkɔhyia Jones. Ahaa tam a na ɔyɛ brassmate adwuma, ɔsosɔ nnadeɛ ne hwan hwan. Yeah, ɛna ɔno mmom saletee sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ sini because nkurɔfoɔ ɔka sini nsɛm kyerɛ no, ɔhunu sɛ ɔbɛtumi ayɛ. Nti saa mmerɛ production bɛn na ɛwɔ hɔ? Na ɛyɛ Gyako tete mmɔfra no. na ɔma ɔde ne ho bɛdɔn yɛ. Ɔbɛdɔn yɛ a ɔnhunu nneɛma so a ɔpɛɛ sɛ ɔte ne ho no mu ara hɔ na ɔde kɔhyiaa Jones maa Jones soo ne mu a ɛde nam so a ɔde pagyaeɛ. Enti no nea yɛbɛka ne sɛ yɛsrɛ yɛn nuanom sɛ asɛm bi pue na nokorɛ nni mu a, ma yɛmfɔɔ so nkɔgye ma yɛn ho. Sɛ yɛnim sɛ animuonyam yɛ deɛ a, ɛnneɛ Nyame pagya wo a, sɔ obi nsa. Sɛ obi nsa. Da bi a meka sɛ, ɛdane sɛ boɔ na sɛ nnɛ Awurade to nsa frɛ me koraa a, mɛnya nnipa nyinaa bɛyi mboni ayɛ, mɛnya nnipa tuu pɛ bi a wɔbɛgyina bi aka sɛ ɔfa deɛ ɔda so te ase koraa register nka baabi a mɛduru nka mekyɛn ha. Wote asɛm no ase? Because ohunu sɛ ɛyɛ dɛn a mɛ devote time bi, afutuo bi de support wo na ɔkɔ n'anim. Wote asɛm no ase? Sɛ wohu sɛ saa adeɛ no ɛfɛ deɛ a, try na yɛ bi. Na sɛ woanyɛ no aduru mmerɛ bi na obi reka no deɛ ama yɛahu sɛ ɔyɛ nipa papa a, ɛntra nka bi. Mmue w'ano koraa, bɛbue w'ano so a na waka no sɛ, ɛnokorɛ nea wɔkeka no deɛ me deɛ ɛduru me so no akɔhwie nti mantumi anyɛ bi. Enti mehu sɛ obi ayɛ bi a na ɛyɛ me fɛ na yɛnkɔ yɛn anim. Ɛmfɔɔ so nkɔpɛ bi nka because wonni bi ka. Nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛ a na yɛpɛ din agye a, ɛhɛ da tiatia nkurɔfoɔ so, nea ɛnni mu, nea ɛnsiiɛ, ne yɛka sɛ yɛ na yɛayɛ, abrɛ koraa a yɛnyɛɛ bie no, Nyame koraa saa de ho akatua yɛ dɛn? Ɛbrɛ yɛn. Nti mɛsrɛ me wɔfa ase Salinko sɛ, Still ɔda so wɔ platform no. Wahunu sɛ ɔboa obi na ɛbɛyɛ a ɔnsɔ obi nsa. N'ano yɛ mmebusɛm deɛ ɛyɛ wo na woboa no kakra yi. Sɛ ɛba a wotumi ka. Ɛdɛ. Obiara hu sɛ osiris na ɔkɔtwaeɛ kɔfaa wei nyinaa baeɛ. Ɛno saa no woayɛ proud na waka. Na deɛ ɛnnim a wofoɔ nso aka deɛ, ɛte sɛ onipa a ɔyɛ torofoɔ. Woyɛ sɛ anyame ɔyɛ dɛ ɔtua wo ka. Nti ɔmma n'ani mmra ne ho so na ɔnko nkɔ n'anim na nneɛma bɛdane. Ɛɛ yɛba bɛfa I think sɛ berɛ no aso ansa nti yɛbɛfa. eh, yɛ calls but ansa na no ma yɛtwa yɛn ho ɛma sisɛ ɛma yɛbɛtɔ so. Stay with us. Eddie! Oi! Honey, ɛnɛ ma surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛ Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Wonim, ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules, ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Adusa herbal mixture. Ɛne Adusa herbal capsules. Mesrɛ wo tena ase na me nsɛve. Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules, ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yi. Ah! Na ɛdu sɛ yɛ wɔsesɛ no mebira bɔ ɔmo yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. Hey! Wadanseɛ nie ayɛ adwuma. It's a living testimony. Kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo kaki yɛ yada. Ɛdu sɛ duro yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnya mfeɛ dumienu. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Kumawood TV. Yɛatwa yɛn ho aba eh, yɛbie phone lines nti wobɛtumi afrɛ na wo nso no wacontribute. Yɛde aseda ɛbɛma ɛyɛ Abisa Herbal Center fo a wɔn ekura ase dendenden ɛnɛ yɛde dwumadie ɛbrɛ wo. Abisa Herbal capsules wɔ kurom, Abisa Mixture wɔ kurom, pɛ bi nom. Yadeɛ bi a ɛtete wo no, mesrɛ wo ɛntena fie because sɛ nipadua no ahoɔden ni hɔ a, wontumi nyɛ hwee. Wote ase? Nti Botwe na du Adisa Herbal Centre na wo nso yɛnsa yadeɛ bi a ɛreha wo no ɛmfa ɛmma wo. Give us a call now 0202 668461. Call us na wo nso mfa wo contribution fa bra 0202 668462. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Hello. Hello, yɛate wo nka kasa. Ah, yɛfrɛ me Mr. Boama Mensah. Eh, mefi Asese Anaboro region. Na Owura program no adeɛ kye no ama nya yɛ koraa na na me ne me wɔ mu. Ɛno deɛ ho paa. Yɛkɔ so abɛn so a. Nyame nhyira. Alright, me da ase bebree. Hello, good morning. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Me dɔfo bɔ din kyerɛ na yɛnkɔ. Hello. Good morning. Hello. Mpakyɛw yɛte wo nka wo nti kasa yɛtie wo mpakyɛw. Hello, good morning. Good morning. Hello. Hello, good morning. Good morning. Mpakyɛw ma yɛntie wo. Good morning. Good morning. Aso, ɛdɔm na moka no deɛ ɛyɛ paa. Na mepɛ ɔfa asɛm, ɔfa more fire. Na network no, ɛsɛ mohwɛ no yie paa. Okay. All right. All right. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Good morning. Good morning. Pastor Mami Nti. Mepakyɛw program yi a moyɛ yi deɛ ɛyɛ nice paa Onyankopɔn nhyira mo wai ɛnkanka Ogya, Mofalumba ɛna Sister Diane mepakyɛw ɛyɛ Ophelia Nyame nhyira mo bebree. Ophelia, thank you for calling. Nyame nka wo ho. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛw bɔ din kyerɛ na yɛnkɔ. Good morning. Hello. Good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Yɛte wo nka, yɛte wo nka kasa. Hello. Good morning. Yeah. Good morning. Hello. Mpacho kasa. Mpacho, let's hear you. We can hear you. Let's go. Awurade adom yɛ nyale o. Oh, mpacho kasa why na me te won ka. Good morning. Hello. Hello, good morning. Hello, good morning. Mpacho ma me ntie o. Hello, good morning. Mpacho good morning kasa. Morning. Hey, me wɔfa se kɔ so kasa straight why? Yeah, wɔfa ɔmo yɛ. Nyale. Ɛdɛ ɛnya so wɔfa ɔfrɛ mi ahyew mekasa fi sɛkɛndi mepɔtɔ bebree ɛɛ sisi egu adwuma no egu eti. Secret a ɛhyɛ hyɛ corners no nyinaa ne nyinaa wɔn yiyi ne nyinaa piepie. Saa na nsɛm wɔ hɔ, nsɛm wɔ hɔ paa. Ɛna nea ɛtɔ so nso ɛɛ kum kyaakya, kum kyaakya the way a ɔkasa no ɔgu asɔfo anim a ɛmboa, ɛmboa koraa because wɔn nim sɛ bible se ɛɛ nipa wu a Ɔɔkɔ ɔɔkɔ ɛ ɛ ɛ ɛ nsamena ade. Sɛ wodi bɔne wobɛkɔ nsamena ade. Woyɛ papa a, woyɛ papa nso so wobɛkɔ paradise. Na wonim Bible, na woka sɛ saa nsɛm sɛ wokɔ asɔfo anim a, Nyame nso bɛtumi aka. Because ɔmo network no monhwɛ no yie mmerɛ. Ae. Ɛna momo no. Nyame nhyira wo bebree amen. Nyame nhyira wo nso. Ah momo no. Yɛmfa last caller na yɛnyɛ ne nkɔ. Yeah. Hello, good Yeah, hello. morning. Good morning. Good morning. Yeah, mpacho nti o. Pastor Rabbi. All right, Rabbi, let's hear you. Eh, kakra a mɛka ɛyɛ eh, Kumawoodfo. Adwuma no nim sɛ akɔfɛ ɛna afei nya mpo wɔde apagya. Na ayɛ sɛ biribiara obi a bɛka biara obi a abɛ encounter, biribi obi a bɛka biara obi a encounter. A ade no nso ɛyɛ sɛ amoa ɛma ne nyina. Nti wɔn wɔn nyɛ interview na wɔn mmoa sɛ ade no bɛba so. Wɔn nya ntɔkwa no ayɛ saa ne nam akyi na wɔn kɔ. Kasa a mɛtumi aka no. Yɛda ase paa. Ade nso yɛmfa kɔɔ bia bio no, yɛde fone no abɛsi ha. Yɛbrɛ no ayɛ bi. Dan. Momfa nkyɛ yɛn. Ɛyɛ a wɔn tie wɔn ho wɔ TV so kɔɔ no na agya. Ɛyɛ a na wɔn nti nti ɛba saa na yɛn nso yɛn nte ho nka. But yɛbɛyɛ ne dɛn yɛn kɔɛ. Ɔfa yɛn. Dan wɔfa ase ati so. Ati so ɔhwɛ me. Awurade Nyankopɔn nhyira ɔyɛ phone repairer ɔsan nso yɛ multi decoders no na afei so odi sika atom brada kɔ akye hwɛ me odiifoɔ nana yɛboa wiemfoɔ ba wogya pɛ kurom na Reverend Moses Poku ɔsi nyame ahyira me ama no ahye wɔ bi mekyia ɔne ne ho kani kwan sonko so gɔɔ so man hene nana akwasi bosompra Nkyia sonko nkɔmɔ ɔne ne ho kani na adwira man hene nana barima sɛve deɛ so mekyia no CEO of Anita Hotel ma Anita nkyia sonko nkɔmɔ Mr. Yabu ɔyɛ kwan no so so ɔse anɔpɛ yi ɔhwɛ yɛ ɛna afei Bush International Band so ɛyɛ dɛ ɛhwɛ yɛ adɔfoɔ nyinaa me ara me yere Nana Adwo Asapɔn ɛhwɛ me ɛwɔ Adinkra TV seesei Ɛɛ yɛkɔ deɛ na mekyia man no ano a ɛɛ sɛbi nso ɔmo mekɔ no hɔ hospital no dan a bɔma bɔma me bɔma me Doctor no doctor no doctor Anas doctor Anas baabi a obi ano mekyia wo ɛna ɔhwɛ me kama kama. Me ara nso mɛyare akɔ. Ah kɔ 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 ɔbɛhwɛ wo. Nnipa sɛ nea nhwɛ o sɛ mo yɛyɛ program bi sɛ ya na mo nso mo di mo gyidi ata akyi mo sɛ papa na mo yɛ no mo nyɛ nto mu ɔyɛ adeɛ ɔyɛ adeɛ paa mekyɛ ɛɛ prophet one pamboɔ pamboɔ ebi a wo bi a mekyɛ wo saa kyerɛ ɛɛ. Bi man wa bɛ yada ne kyɛn mi pamboɔ. Pamboɔ mi yada no yada no paa. Na kyia wo papa nso. Ne papa kwaku bɔfɔ ɔde mɛkyɛ no mɛkyɛ no Monday. Okay. Ɛ Monday mɛkyɛ no. Na sɛ na wakyɛ no. Ɔno sɛ ma Monday Monday bye. Mɛkyɛ ma adɔfo mu dɔm nyinaa. Matamfo mu matamfo wɔn taa mi nyinaa. Kyia papa owusu bɛmpa. Owusu bɛmpa ne papa owusu bɛmpa. Na ma kyia sɔfo bɛbi kobi sɔfo bɛbi kobi. Kyia baabi a obiara. Abusuafo yɛkɔ yɛda sɛ na mo bibi agye bere na ɔhwɛ yɛn ɛɛ CJ Fashions wɔ Kumasi Amɛpem ɔno okuro bi mu namba yɛ 0268 505021 ɔfrɛ na atade bi a ɔpɛ sɛ wohyɛ no ɔbɛpam ɛde ama wo ho ayɛ fɛ Madam Beauty Parlor ɛna ɛyɛ ne ti ma me Lydia Makeup Cosmetics ɔwɔ Kumasi City Mall Lydia thank you so much for your accessories san so ɛna yɛfa so da ɛma Kobe Frank ne camera Loretta ɛne Oge ɛyɛ MCR PM ɛyɛ Ochino so thank you so much executive producer ɛyɛ Samuel Dow that's it Sam Dow please boss na me hyɛ bebree yapɔn yɛnkɔ Ghana. Yapɔn yapɔn. Ɛneɛ na ba surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye w'akadɛ. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo. Wonim ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Edusa herbal mixture. Ɛne Edusa herbal capsules. Mesrɛ tena ase na mensɛve. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yi. Ah!